Asempa no sɛdeɛ Yohane tremaye ti baako. Mfitiase no na asɛm no wɔ hɔ. Na asɛm no ne Onyankopɔn ne wɔ hɔ. Na asɛm no yɛ Onyankopɔn. Ɔno ara na mfitiase no na ɔne Onyankopɔn wɔ hɔ. Ɛnam ne so na wɔyɛ ade nyinaa, na wankwati no anyo biribiara wɔyɛɛ. Ne mu na nkwa wɔ, na nkwa no ne nipa hann. Na hann no hyerɛn esum mu, esum no andi no so. Onipa bi wɔ hɔ a Onyankopɔn soma no a ne din di Yohane. Ɔno na ɔbaa dansedie sɛ ɔbɛdi hann no ho adanseɛ. Na nipa nyinaa nam ne so agye adi. Ɛnyɛ ɔno ne hann no, na mmom ɔbaa sɛ ɔbɛdi hann no ho adanseɛ. Nokorɛ hann a ɛhyerɛn ma onipa biara no wɔ hɔ. Na ɛno na ɛbɛ wiase yi. Ɔwɔ wiase dada, na nam ne so na ɔyɛ wiase. Nanso wiase ɛnhu no. Ɔba ɔno ara ne deɛ mu, na wɔn a wɔyɛ ɔno ara ne deɛ anyɛ no. Na dodo a wɔgye no no, wɔn a wɔgye ne din die no, ɔma wɔn tumi sɛ wɔnyɛ Nyankopɔn ma, a ɛmfiri mogya anaasɛ deɛ ɔhonam pɛ anaasɛ deɛ ɔbarima pɛ mu. Na mmom, ɛfiri Nyankopɔn mu na wɔwoo wɔn. Na asɛm no bɛyɛɛ honam, na ɔbɛtenaa yɛn mu, na yɛhunu n'animonyam sɛ Agya no ba a ɔwoo nokorɔ animonyam, na adom ne nokorɛ ayɛ no ma. Yohane dii ne ho adanseɛ na ɔteɛɛ mu sɛ, oyi ne deɛ mekae sɛ, deɛ wɔdi m'akyi reba no, wɔadi m'anim, na wɔwɔ hɔ ansa na mereba. Na ɛfiri ne mmayɔ no mu ɛna yɛn nyinaa anya adom de abɔ adom soɔ. Na mmara no deɛ wɔnam Mose so na ɛmaeɛ, na adom ne nokorɛ no deɛ nam Yesu Kristo so na ɛbaeɛ. Obi nhunu Onyankopɔn pɛn. Ɔba a ɔwɔ nokorɔ no a ɔda Agya no koko mu no, ɔno na wayi no adi akyerɛ. Na Yudafoɔ soma asɔfoɔ ne Lewifoɔ firi Yerusalem sɛ wɔmebisa no sɛ woyɛ hwan no. Yei ne Yohane adanseɛ. Na ɔpae mu kae na wansane. Na ɔpae mu kaa sɛ, ɛnyɛ me ni Kristo no. Na obisaa no sɛ, ɛneɛ na hwan ne wo? Wo ne Elia? Na ɔse, ɛnyɛ me ne no. Wo ne odiyifoɔ no? Na obuaa sɛ, daabi. Ɛna wɔsee no sɛ, hwan ne wo? Na yɛnya bi akɔbua wo ne a wɔsomaa yɛn no. Woka wo ho asɛm bɛn? Ɔse, me ne ɛne a ɛteam ɛsrɛ so sɛ, montene Awurade kwan, sɛdeɛ odiyifoɔ Yesaia kaeɛ no. Nso na wɔn a wɔsomaa wɔn no firi Farisifoɔ mu, na obisaa no sɛ, sɛ wonyɛ Kristo no, anaa Elia, anaa odiyifoɔ no a, ɛne adɛn nti na wobɔ asu yi? Yohane buaa wɔn sɛ, me deɛ mebɔ asu nsuo mu, na obi a munni no gyina mo mfimfini. Wɔno ne deɛ odi m'akyi reba a, mensɛ sɛ mesane ne nsokota ho mampo. Yeinom sii wɔ Betania, Yordan agya no ho a faako a Yohane rebɔ asu hɔ. Adeɛ kyeeɛ no, Yohane hunu Yesu sɛ ɔreba ne nkyɛn. Na ɔse, hwɛ, Nyankopɔn adwama a oyi wiase bɔne kuro no nie. Oyi ne deɛ mekaa wɔ ne ho sɛ, ɔbarima bi di m'akyi reba a, wɔasian me ho, ɛfiri sɛ odii m'anim kan. Na me deɛ, anka menni no. Na sɛ obɛyi no akyerɛ Israel nti, na meba mebɛbɔɔ asu nsuo mu. Mehunu honhom ne sɛ, ofiri so resane sɛ aburuburo, na ɔbɛtena ne so. Na me deɛ, anka menni no. Na deɛ ɔsomaa me sɛ, memmɛbɔ asu nsuo mu no, ɔno na ɔsee me sɛ, deɛ wobɛhunu sɛ honhom no resane abɛtena ne soɔ no, ɔno ne deɛ ɔbɔ asu honhom kronkron mu. Na mahunu, na madi adanseɛ sɛ, oyi ne Nyankopɔn ba no. Adeɛ kyee bio no, na Yohane ne n'asuafoɔ mu baanu gyina hɔ. Na ohunu Yesu a ɔnenam hɔ no, ɔkaa sɛ, hwɛ, Nyankopɔn adwamaa ne nie. Na asuafoɔ baanu no tee sɛ ɔrekasa, na wɔkɔdii Yesu akyi. Na Yesu danee ne ho, na ohunu wɔn sɛ wodi n'akyire no, ɔsee wɔn sɛ, morehwehwɛ deɛ? Na wɔsee no sɛ, Rabbi, ne nkyerɛaseɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ. ɛhe na woteɛ? Ɔsee wɔn sɛ, mommra mmɛhwɛ. Enti wɔkɔe, na wɔkɔhunu faako a ɔteɛ.
Na wɔtena ne nkyɛn ɛda no, na ɛbɛyɛ dɔn a ɛtɔ so du. Andrea, Simon Petro nua ɛyɛ baanu no a wɔtee sɛ Yohane rekasa na wodii n'akyiri no mu baako. Ɔno na ohunu ɔno ara ne nua Simon kane, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Yɛhunu Mesaia, ne nkyerɛaseɛ ne Kristo no. Na ɔde no baa Yesu nkyɛn. Na Yesu hunu no no, ɔkaa sɛ, Wone Simon, Yohane ba. Ɔbɛfrɛ wo Kefa, ne nkyerɛaseɛ ne Petro. Adeɛ kyeeɛ no, Yesu pɛɛ sɛ ofiri hɔ kɔ Galilea, na ohunu Filipo, na Yesu see no sɛ, Di m'akyi. Nso Filipo efiri Betsaida, Andrea ne Petro kurom. Filipo hunu Nathanael, na ɔsee no sɛ, Die Mose wa mmara no mu ni adiyifo no twerɛ ne ho asɛm no. Yehu no, Yesu, Yosef ba a ofiri Nazaret. Na Nathanael see no sɛ, biribi pa bi betumi afiri Nazaret da. Filipo see no sɛ, Bra bɛhwɛ. Yesu hunu Nathanael sɛ ɔreba ne nkyɛn, na ɔkaa ne ho sɛ, Nokure Israelni a naadaa ni ne mu nie. Nathanael see no sɛ, Ɛdeɛn na wode hunu me? Yesu bua see no sɛ, Filipo nyam frɛ wo a na wo borɔdɔma no aseɛ no na mehunu wo. Nathanael bua see no sɛ, Rabbi, wone Nyankopɔn ba, wone Israel hene. Yesu bua see no sɛ, Esiane sɛ meka mekyerɛ wo sɛ mehunu wo wɔ borɔdɔma no aseɛ no nti na ɛma wo gyidie yi. Wobɛhunu nneɛma kɛse ɛsene yeinom. Na ɔsee no sɛ, Nokorɛ, mesɛ mo sɛ, mobɛhunu ɔsoro sɛ abue, ne Nyankopɔn abɔfoɔ redi aforosane onipa ba no soɔ. Yohane Asɛmpa Timienu. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔhyia ayeforo wɔ Kana a ɛwɔ Galilea. Na Yesu ne na wɔ hɔ. Na wɔhyia Yesu ne n'asuafoɔ nso ba ayeforo no ase. Na nsa no anso no, Yesu ne na see no sɛ, Boni nsa. Yesu see no sɛ, Ɔbaa, ɛdeɛ na me ne wo yɔ? Me dɔn nnuru yi. na ne na see asomfoɔ no sɛ, Biribiara a ɔbɛsi mo no, monwɔ. nso na aboɔ nso nyinaa nsia sisi hɔ sɛdeɛ Yudafoɔ ahodwira teɛ. Baako betumi agye susuhina mmienu anaa mmiɛnsa. Yesu see wɔn sɛ, Momfa nsuo nhyehyɛ nhina yi mama. na wɔhyehyɛɛ no ma tɛntɛn. Na ɔsee wɔn sɛ, Afei, monsesa mfa nkɔma adidiyɛ hwɛfoɔ no. na wɔde kɔe. Na adidiyɛhwɛfoɔ no kaa nsuo a adane nsa no hwɛeɛ no. Na onim deɛ efiri, na asomfoɔ a wɔsesaa nsuo no deɛ onim. Na adidiyɛhwɛfoɔ no frɛɛ ayeforokunu no, na ɔsee no sɛ, Nipa nyinaa de nsapa na ebesisi hɔ kane, na so ɔboboro a ɛno ansa na ɔde deɛ nyɛ ba. Na ade a wode nsapa no asia beduru sɛsɛ. Yesu nsɛnkyerɛnneɛ no mu deɛ edi kan yi ɔyɛ ɔno Kana a ɛwɔ Galilea. Na oyii n'animuonyam kyerɛe, na n'asuafoɔ no gyee no dii. Yei akyiri no, Yesu kɔɔ Kapernaum. Ɔno ne ne na, ne ne nuanom, ne n'asuafoɔ no. Na wɔanni nna bebree wɔ hɔ. Na Yudafoɔ twam da abɛn, na Yesu kɔɔ Yerusalem. Na okohunu wɔn a wɔtɔn anantwie, ne nnwan, ne mmorɔnoma, ne sikasesafoɔ sɛ wɔtete asɔrefie. Na wɔde homa yɛ mpire pamoo wɔn nyinaa, nnwan ne anantwie no, firi asɔrefie hɔ. Na ohwiee sikasesafoɔ no sika gu. Ɔkaa apono no butubutu, na ɔsee wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma no sɛ, Momfa yeinom mfiri ha. Monyɛ m'agya fie adwadie fie. na n'asuafoɔ no kaee sɛ wɔatwerɛ sɛ, ofie ho mmɔdemmɔ amene me. Ɛna Yudafoɔ no bu asee no sɛ, Nsɛnkyerɛnneɛ bɛn na wode kyerɛ yɛne a enti woyɛ yeinom? Yesu bu asee wɔn sɛ, Monwiri asɔredan yi, na mede nansa bɛma so bio. ɛna Yudafoɔ no se, Mfirinhyia aduanan nsia na ɔde si asɔredan yi. Na wo deɛ, nansa na wode bɛma soɔ. na ɔno deɛ ɔkaeɛ no, na ɔne ne nipadua asɔredan. Enti,
ɔsɔre firi awufuo mu n'asuafoɔ no kae sɛ waka yi na wɔgye twerɛ no ne nsɛm a Yesu kaeɛ no dii. Nso ɔwɔ Yerusalem twam afahyɛ no ase no, nnipa bebree hunu ne nsɛnkyerɛnne a ɔyɛeɛ no, wɔgye ne din dii. Na Yesu no ara deɛ wamfa ne ho anto wɔn so, ɛfiri sɛ onim wɔn nyinaa, na ɛnhia no sɛ obi di onipa ho adanseɛ, na ɔno ara nim deɛ ɛwɔ onipa mu. Yohane Asɛmpa ti 3. Na onipa bi a ofiri Farisifoɔ no mu wɔ hɔ a ne din di Nikodemo a ɔyɛ Yudafoɔ panin bi. Ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo. Na ɔbɛsee no sɛ, Rabbi, yɛnim sɛ wofi Nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ gye sɛ Onyankopɔn ka no ho. Yesu bua see no sɛ, Nokorɛ, mese wo sɛ, wɔanwo obi foforɔ a ɔrentumi nhunu Nyankopɔn ahenni no. Nikodemo see no sɛ, ɛbɛyɛ dɛn na onipa a wanyini no, obetumi awo no? Obetumi akɔ ne na yɛn bio na wawo no? Yesu bua sɛ, Nokorɛ mese wo sɛ, wɔamfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ɔrentumi nhyɛ no Onyankopɔn ahenni mu. Deɛ wofiri ɔhonam mu awo no yɛ ɔhonam, na deɛ wofiri honhom mu awo no yɛ honhom. Ma no nyɛ wo nwanwa sɛ meka mekyerɛ wo sɛ, ɛtwa sɛ wɔwo mo foforɔ. Mframabɔ kɔ faako a ɛpɛ, na wote ne nka, na wonim faako a ɛfiri ne faako a ɛrekorɔ. Saa ara nso na obiara a wawo no firi honhom mu no teɛ. Nikodemo bua see no sɛ, ɛbɛyɛ dɛn na yenom ayɛ hɔ? Yesu bua see no sɛ, woyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ na wonim yeinom. Nokorɛ, mese wo sɛ, deɛ yɛnim na yɛka, na deɛ yɛhunu na yɛdi ho adanseɛ, nanso monnye yɛn adanseɛ no. Sɛ maka mo fam asɛm na monnye nni a, ɛbɛyɛ dɛn na sɛ meka mo ɔsoro nsɛm a mobɛgye adie? Na obi mforo ɔsoro, gye deɛ ofiri ɔsoro saneeɛ no, onipa ba a ɔwɔ soro no. Na sɛnea Mose maa ɔwɔ no so ɛserɛ soɔ no, saa ara na ɛtwa sɛ wɔma onipa ba no soɔ. Na obiara a ɔbɛgye no adie no anya daa nkwa. Na sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase nie, sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ no korɔ no maayɛ, na obiara a ɔgye ne die no anyera, na wanya daa nkwa. Na Onyankopɔn ansoma ɔba ne wiase sɛ ɔmmɛbu wiase atɛn, na mmom sɛ wɔmfa ne so nye wiase. Deɛ ɔgye ne die no, wɔmmu no atɛn, na deɛ ɔnye nie no, wɔbu no atɛn dada sɛ wɔanye Nyankopɔn ba korɔ no din no annie. Na yei mmom ne atemmuo no, sɛ hann no aba wiase, na nnipa dɔ esum no sene hann no, ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne. Obiara a ɔyɛ bɔne no tane hann no, na ɔma hann no ho, na wɔammu ne nnwuma ho atɛn. Na deɛ ɔyɛ deɛ ɛyɛ nokorɛ no ba hann no ho, sɛ ne nnwuma mɛda adi, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔno Nyankopɔn mu. Yeinom akyiri no, Yesu ne n'asuafoɔ no baa Yudea asase so. Na ɔne wɔn tenaa hɔ na ɔbɔɔ asu. Na Yohane nso rebɔ asu wɔ Ano a ɛbɛn Salim, ɛfiri sɛ asuasu pii wɔ hɔ, na wɔbaa hɔ ma wɔbɔɔ wɔn asu. Na wɔnya mfa Yohane nto afiase. Ɛna ahodwira ho akyinnyegyie bi sɔree Yohane asuafoɔ ne Yudafoɔ ntam. Na wɔbaa Yohane nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Rabbi, deɛ ɔbaa wo nkyɛn yɛ ɔda agya no ho a wodii ne ho adanseɛ no, hwɛ, ɔno nso bɔ asu, na nnipa nyinaa ba ne nkyɛn. Yohane bua kaa sɛ, onipa ntumi nya biribi, gye sɛ ɔde firi soro ama no ansa. Moa mudi madanseɛ sɛ, mekaa sɛ, ɛnyɛ me ne Kristo no, na wɔsomaa me dii n'anim. Deɛ ayeforo wɔ no ne ayefokunu. Na ayefokunu adamfo a ogyina hɔ na otie no deɛ, ɛgyeɛ ne n'anigyeɛ, ayefokunu no ne nti. Afei na mesaa anigyeɛ no awie pɛyɛ. Ɔno deɛ, etwa sɛ ɔdorɔ, na me deɛ, mesu hwan. Deɛ ofiri soro ba no sene nnipa nyinaa. Deɛ ofiri fam no firi fam, na ofiri fam kasa. Deɛ ofiri soro ba no sene nnipa nyinaa. Na deɛ wahunu na wateɛ no,
ɛno ho adanseɛ na wodie. Na obi nyi n'adanseɛ no. Deɛ wagye n'adanseɛ no asɔ ano sɛ Onyankopɔn yɛ ɔnokwafoɔ. Na deɛ Onyankopɔn asoma no ka Nyankopɔn asɛm. Na Onyankopɔn nsusu honhom ansa na ɔde ama. Agya ne dɔ ɔba no, na ɔde nneɛma nyinaa ahyɛ ne nsa. Deɛ ɔgye ɔba ne die no wɔ daa nkwa. Na deɛ ontie ɔba no renhunu nkwa. Na Nyankopɔn abufuo da no so. Yohane Asɛmpa ti 9. Afei, Awurade hunu sɛ Farisifo ate sɛ Yesu nya asuafoɔ bebree na ɔbɔ nipa pii asu sene Yohane no. Nso Yesu no ara de ɔmmɔ asu na n'asuafoɔ no. Ofiri Yudea na osimu kɔ Galilea bio. Na etwa sɛ ɔfa Samaria. Na afei, oduru Samaria kuro bi a wɔfrɛ no Sika ɛbɛn asasewa a Yakob de maa ne ba Yosef no ho. Nso na Yakob abura wɔ hɔ. Na ɛnam sɛ Yesu abrɛ na kwantuo mu nti, ɔtena abura no so, ɛbɛyɛ dɔn a ɛtɔ so 9. Na ɔbaa bi a ofiri Samaria ba hɔ bɛto nsuo. Yesu see no sɛ, "Ma me bi me nom." Na n'asuafoɔ no kɔ kuro no mu akɔtɔ aduane. Ɛna Samaria ni baa no see no sɛ, Ɛyɛ dɛn na wo a woyɛ Yudani bisa me a meyɛ Samariani ba hɔ nsuo anom? Ɛfiri sɛ na Yudafoɔ ne Samariafoɔ nka. Yesu bua see no sɛ, "Sɛ wonim Nyankopɔn akyɛdeɛ ne deɛ wɔsew sɛ, ma me bi me nom yi a, anka wobɛbisa no, na wama wo nkwa nsuo." Ɔka kyerɛɛ no sɛ, Owura, wonni ade a wɔde toɔ, na abura no mu nso dɔ. Enti ɛhe na wonya nkwa nsuo no firi? Woyɛ kɛse sene yɛn agya Yakob a ɔmaa yɛn abura yi, na ɔno ara ne ne mma ne ne mmoa nom bie no. Yesu see no sɛ, "Obiara a ɔnom nsuo yi bie no, osukɔm bɛde ne bio. Na deɛ ɔbɛnom nsuo a mɛma no bie no, osukɔm renne no da. Ne nsuo a mɛma no bɛyɛ nsuo abura a efifiri kɔ daa nkwa mu wɔ ne mu." Ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Owura, ma me saa nsuo yi bi na osukɔm a ne me, na maama ha ma mɛto nsuo. Ɔsee no sɛ, "Kɔfrɛ wo kunu bra ha." Ɔbaa no bua kaa sɛ, Menni kunu. Yesu see no sɛ, "Waka ne yie sɛ wo se menni kunu. Na waware kununom baanum, na deɛ woware no ne yi deɛ, ɔnyɛ wo kunu. Yei deɛ waka no nokorɛm." Ɔbaa no see no sɛ, Owura, mahunu sɛ woyɛ odiyifoɔ. Yɛn agyanom sɔree bepɔ yi so, na mo deɛ moka sɛ Yerusalem ne faako a ɛsɛ sɛ wɔsɔre. Yesu see no sɛ, "Ɔbaa, imi di sɛ da no reba a, ɛnyɛ bepɔ yi so anaa Yerusalem na mobɛsɔre agya no. Mosɔre deɛ munim. Yɛn deɛ, yɛsɔre deɛ yɛnim, ɛfiri sɛ ɔgyeɛ no firi Yudafoɔ mu. Na berɛ no reba, na adu, sɛ nokora sɔrefoɔ bɛsɔre agya no honhom ne nokorɛ mu. Na wɔn a wɔsɔre no saa no na agya no rehwehwɛ. Onyankopɔn yɛ honhom, na wɔn a wɔsɔre no ɛsɛ sɛ wɔsɔre no honhom ne nokorɛ mu." Ɔbaa no see no sɛ, Menim sɛ Mesaia a wɔfrɛ no Kristo no reba, na sɛ ɔba a ɔno na ɔbɛkyerɛ yɛn ne nyinaa. Yesu see no sɛ, "Me a me ne wo rekasa yi, me ne no." Saa berɛ no na n'asuafoɔ no baeɛ. Na ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ ɔne ɔbaa no ɛrekasa. Nanso obi ammisa no sɛ, "Deɛn na wohwehwɛ?" anaasɛ "Adɛn na wo ne ɔbaa no rekasa yi?" Ɛna ɔbaa no gyaa n'asuhina no hɔ. Na ɔkɔɔ kuro no mu kɔka kyerɛɛ nnipa no sɛ, Mommra mɛhwɛ onipa bi a waka deɛ mayɔ nyinaa kyerɛ me, sɛ ɛnyɛ oyi ne Kristo no anaa. Ɛna wɔfiri kuro no mu baa ne nkyɛn. Saa berɛ no mu no, na n'asuafoɔ no see no sɛ, Rabbi, didi. Na ɔsee wɔn sɛ, "Mewɔ aduane medi a munnim." Enti n'asuafoɔ no sesee wɔn ho sɛ, Obi abrɛ biribi adi anaa? Yesu see wɔn sɛ, "M'aduane ne sɛ meyɔ deɛ ɔsomaa me no apɛdeɛ, na mewie n'adwuma. Ɛyɛ a, monka sɛ aka ɔsrane 9 na wɔtwa brɛdu. Hwɛ, mese mo sɛ, momma mo ani so, na monhwɛ mfuo mu sɛ ɛnya hoa ma otwa. Na deɛ otwa no gye akatua, na ɔboaboa aba no ano kɔ daa nkwa mu.
na deɛ oguiɛ ne deɛ otwaeɛ ani agye prɛko. Na yemu na asɛm no yɛ nokorɛ sɛ obi gu na obi twa. Me deɛ mesomaa mo sɛ monkɔtwa deɛ mo anyɔ ho adwuma. Ebinom ayɔ na mo deɛ mo abɛdi wɔn adwuma no so aba. Na Samariafoɔ a wɔwɔ kuro no mu pii gyee no dii esiane ɔbaa no adanse a odii sɛ waka deɛ mayɔ nyinaa akyerɛ me no nti. Enti Samariafoɔ no baa ne nkyɛn no, wɔsrɛɛ no sɛ ɔntena wɔn nkyɛn, na ɔtenaa hɔ nanu. Na nnipa pii a ɛsene kane deɛ no gyee no dii n'asɛm nti, na wɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ, afei ɛnyɛ w'asɛm nti ɛne agyidie, na yɛne ara yɛate na yɛhunu sɛ wei ne wiase agye nkwa no ampa. Na nanu akyiri no, ofiri hɔ kɔɔ Galilea. Na Yesu no ara dii adanseɛ sɛ, odiyifoɔ ni ani di ɔno ara ne kurom. Na oduru Galilea no, Galileafoɔ no a wɔhunu deɛ ɔyɛɛ Yerusalem afahyɛ ase no nyinaa gyee no, ɛfiri sɛ wɔn nso wɔbaa afahyɛ no ase bi. Ɛna ɔkɔɔ Kana ɛwɔ Galilea, faako ɔdane nsuo nsa no bio. Na ahenkwaa panin bi wɔ hɔ a ne ba yare wɔ Kapernaum. Na ɔtee sɛ Yesu firi Yudea aba Galilea no, osii mu kɔɔ ne nkyɛn na ɔsrɛ no sɛ ɔmmra mmɛsa ne ba yadeɛ na ɔreyɛ awu. Ɛna Yesu see no sɛ, sɛ moanhunu nsɛnkyerɛnneɛ ne nkonyaa a morenyi nni. Ahenkwaa panin no see no sɛ, Owura, bra, na me ba no anwu ansa. Yesu see no sɛ, kɔ, ɔba no ho ayɛ ne den. Na onipa no gyee asɛm a Yesu ka kyerɛɛ no dii na ɔkɔe. Na ɔrekorɔ no, ne nkoa behyiaa no, na wɔkaa sɛ, Ɔba no ho ayɛ ne den. Ɛna obisaa wɔn dɔnko a ne ho firi n'anim no, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Nnura dɔn a ɛtɔ so nson no na ɔfoa no gyaa no. Ɛna agya no hunu sɛ ɛyɛ dɔn no a Yesu see no sɛ, ɔba no ho ayɛ no den no mu, na ɔno ne ne fiefoɔ nyinaa gye dii. Yei nso ne nsɛnkyerɛnneɛ a ɛtɔ so mmienu a Yesu firi Yudea baa Galilea no ɔyɔe. Yohane Asɛmpa Tinum. Yei akyiri no, Yudafoɔ afahyɛ durui, na Yesu kɔɔ Yerusalem. Nso tadeɛ bi wɔ Yerusalem nnwantɛmpono kɛseɛ bi ho a wɔfrɛ no Hebrew mu sɛ Betesda a ɛwɔ ntwononoo no mu. Na yɛn mu na nnipa pii, ayarefoɔ, anifurafoɔ, mpakye ne wɔn a wɔn fa wuwuo deda ɛretwɛn nsuo no wosoɔ. Na eduru bere bi mu a ɔbɔfoɔ sane batadeɛ no mu bɛhono nsuo no. Na deɛ nsuo no hono akyiri no odi kan kɔ mu no, yadeɛ biara a ɔyareɛ no, na ne ho ayɛ no den. Na onipa bi wɔ hɔ a wadi mfirinhyia 38 na ho mmerɛ mu. Ɔno na Yesu hunu no sɛ ɔda hɔ na ɔtee sɛ wakyɛ no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, wopɛ sɛ wo ho yɛ wo den anaa? Ɔyarefoɔ no buaa no sɛ, Owura, minni onipa bi a sɛ nsuo no ho a ɔde me kɔto tadeɛ no mu, na sɛ meekɔ a na obi adi m'anim kan kɔ mu. Yesu see no sɛ, sɔre, yi wo kɛtɛ na nante. Na ntɛm ara onipa no ho yɛɛ no den, na oyii ne kɛtɛ na ɔnantee, nso na da no yɛ homeda. Enti Yudafoɔ no ka kyerɛɛ deɛ wasa no yadeɛ no sɛ, ɛnnɛ yɛ homeda, wonni ho kwan sɛ wosoa wo kɛtɛ. Obuaa wɔn sɛ, Deɛ ɔmaa me ho yɛ me den no, ɔno ara na ɔsee me sɛ, yi wo kɛtɛ na nante. Ɛna obisaa no sɛ, Hwan ne onipa a ɔsee wo sɛ yi wo kɛtɛ na nante no? Nso deɛ ne ho asane no no nnim onipa ko, ɛfiri sɛ nkurɔfokuo no wɔ hɔ nti, na Yesu atwe ne ho afiri hɔ. Yei akyiri no, Yesu hunu no asɔre fie na ɔsee no sɛ, ho ayɛ wo den, ɛnyɛ bɔne bio, na deɛ ɛyɛ bɔne sene yei anyɛ wo. Onipa no sii mu kɔkɔka kyerɛɛ Yudafoɔ no sɛ ɛyɛ Yesu ɛna ɔmaa ne ho yɛɛ no den. Na yei nti Yudafoɔ no taa Yesu ɛfiri sɛ wayɔ nneɛma yi homeda. Na obuaa wɔn sɛ, Mɛgya gu so yɛ adwuma bɛsi sɛsɛ, na me nso meyɛ adwuma. Na yei mmom nti, afei Yudafoɔ no hwehwɛɛ sɛ woku no, sɛ ɛnyɛ homeda nko na wasɛe no, na mmom
ɔfrɛ Onyankopɔn ɔno ara n'agya de yɛ ne ho sɛ ɔne Onyankopɔn sɛ. Ɛna Yesu bua se wɔn sɛ, Nokorɛ, mese mo sɛ, ɔba no ara ntumi mmɔ ne tirim nyɔ hwee, gye deɛ wahunu agya no sɛ ɔyɔ. Ɛfiri sɛ, biribiara ɔno yɔ no, ɛno ara na ɔba no nso yɔ. Na agya no dɔ ɔba no, na ɔkyerɛ no deɛ ɔno ara yɔ nyinaa, na ɔbɛkyerɛ no nnwuma akɛse a ɛsene yeinom, na yɛ mo nwanwa. Na sɛdeɛ agya no nyane awufoɔ na ɔma wɔn nkwa no, saa ara na ɔba no nso ma wɔn a ɔpɛ nkwa. Na agya no nso mmu obiara tɛn, na ɔde atemmuo nyinaa hyɛ ɔba no nsa, sɛ wɔn nyinaa ni ɔba no ni, sɛdeɛ wɔdi agya no ni no. Deɛ ɔnni ɔba no ni no, nni agya a wɔsomaa no no ni. Nokorɛ, mese mo sɛ, deɛ ɔte m'asɛm na ɔgye deɛ ɔsomaa me no die no wɔ daa nkwa, na ɔremma atemmuo mu, na watwam firi owuo mu kɔ nkwa mu. Nokorɛ, mese mo sɛ, dɔn no reba, na adu a awufoɔ bɛte Nyankopɔn ba no ne, na wɔn a wɔteɛ no bɛnya nkwa. Na sɛdeɛ agya no wɔ nkwa ɔno ara mu no, saa ara na ɔde ama ɔba no nso sɛ ɔnya nkwa ɔno ara mu. Na wama no tumi sɛ ɔmmu atɛn nso, ɛfiri sɛ ɔyɛ onipa ba. Momma yei nyɛ mo nwanwa, ɛfiri sɛ dɔn reba a wɔn a wɔwɔ adakamena mu nyinaa bɛte ne nne, na wɔafiri adi. Na wɔn a wɔayɔ papa no bɛkɔ nkwa wusɔreɛ mu, na wɔn a wɔayɔ bɔne no bɛkɔ atemmuo wusɔreɛ mu. Me deɛ, mentumi menhyɛ me ho menyɛ hwee. Sɛdeɛ meteɛ no na mebu atɛn, na m'atemmuo no yɛ tenenee. Na menhwehwɛ deɛ me ara mepɛ, na deɛ ɔsomaa me no apɛdeɛ. Sɛ me ara medi me ho adanseɛ a, m'adanseɛ no nyɛ nokorɛ. Obi wɔ hɔ a wɔdi me ho adanseɛ, na menim sɛ adanseɛ a wɔdi me ho no yɛ nokorɛ. Mo deɛ, mo asom akɔ Yohane nkyɛn na wadi nokorɛ adanseɛ. Na me deɛ, menyɛ adanseɛ wɔ nnipa bi nkyɛn, na meka yeinom na mo anya nkwa. Ɔno ne kanea a ɛdrɛ na ɛhyerɛn, na mo deɛ, mopɛɛ sɛ mo ani gye kakra ne hann no mu. Na me deɛ, mewɔ adanseɛ a ɛsene Yohane deɛ no, na nnwuma a agya no de ama me sɛ menwie no, nnwuma no ara a meyɔ no di me ho adanseɛ sɛ agya no na asoma me. Na agya no a ɔsomaa me no ara adi me ho adanseɛ. Moante n'ani ara da, nso moanhunu ne suban. Na monni asɛm no wɔ mo mu, ɛfiri sɛ deɛ ɔsomaa me no, monnye no nni. Mohwehwɛ Atwerɛsɛm no mu, ɛfiri sɛ mosusu sɛ mowɔ daa nkwa wɔ mu. Na ɛno ne deɛ di me ho adanseɛ, na mompɛ sɛ moba me nkyɛn, na moanya nkwa. Menyɛ animuonyam mfiri nnipa nkyɛn, na mahu mu sɛ monni Nyankopɔn dɔ wɔ mo mu. Me deɛ, mebaa m'agya din mu, na monnye me. Sɛ ɔfoforɔ ba ɔno ara ne din mu a, ɔno na mobɛgye no. Ɛbɛyɛ dɛn na mo a mogye animuonyam mo ho no nkyɛn no bɛtumi agye adie, na Onyankopɔn koro no nkyɛn animuonyam deɛ monhwehwɛ. Monsusu sɛ mede mo bɛtwa agya no anim, na deɛ ɔde mo twerɛ no wɔ hɔ. Ɔne Mose a mode mo ani ato ne so no. Na sɛ mogye Mose di a, anka mobɛgye me adi. Na me ho nsɛm no ɔno na ɔtwerɛeɛ. Na sɛ monnye n'atwerɛsɛm no nni a, ɛbɛyɛ dɛn na mobɛgye me nsɛm adi? Yohane Asɛmpa Tinsia. Yeinom akyiri no, Yesu siim kɔɔ Galilea po a ɛne Tiberia po no agya. Na nkurɔfokuo kɛseɛ dii n'akyi, ɛfiri sɛ na wahunu nsɛnkyerɛnne a ɔyɔɔ no wɔn a wɔyareɛ ho. Na Yesu kɔɔ bepɔ no so, na ɔne n'asuafoɔ no kɔtenaa hɔ. Nso na twam da Yudafoɔ afahyɛ no abɛn. Afei Yesu maa n'ani so, na ɔhunu sɛ nkurɔfokuo kɛseɛ reba ne nkyɛn no, ɔsee Filipo sɛ, ɛhe ne yɛbɛtɔ paano ama yeinom adie? Na yei deɛ ɔka de sɔɔ no hwɛe, ɛfiri sɛ na ɔno ara nim deɛ ɔrebɛyɔ.
Filipo buaa no sɛ, paano dinare 207 sɛ omu biara benya kakra. Na asuafoɔ no mu baako, Andrea, Simon Petro nua, ka kyerɛɛ no sɛ, abarimaa bi wɔ ha a ɔwɔ atokɔ paano 5 ne mpataa nketewa 2, na yei yɛ deɛ ma nnipa pii. Yesu kaa sɛ, momma nnipa no ntenatena ase. Nso na ɛserɛ pii wɔ hɔ, ɛna mmarima a wɔn ano bɛyɛ 5,000 no tenatena aseɛ. Na Yesu faa paano no, na ɔdaa aseɛ no, ɔkyɛ maa wɔn a wɔtete hɔ no ne mpataa no nso dodoɔ a wɔpɛ. Na ɔmeemeeɛ no, ɔsee n'asuafoɔ no sɛ, mommoaboa mporoporowa a aka no ano, na bi anyera. Ɛna ɔboaboa ano, na wɔde atokoɔ paano 5 no mporoporowa a ɛka maa wɔn a wodiiɛ no hyehyɛɛ nkyerɛnkyɛ 12 mama. Afei nnipa no hunu nsɛnkyerɛnne a Yesu yɔeɛ no, wɔkaa sɛ, ampa odiifo a ɔbɛ wiase no nie. Ɛna Yesu hunu sɛ wɔrebɛba abɛfa no ahyɛ no de no akosi hene nti, ɔtwee ne ho, na ɔno nko ara kɔɔ bepɔ no so bio. Na eduru anwummere no, n'asuafoɔ no kɔɔ mpoano. Na wɔkɔɔ kodoɔ no twa po no sɛ wɔrekɔ Kapernaum. Na esum aduru dada. Na Yesu nya maa wɔn nkyɛn. Na mframa kɛseɛ bɔe enti ɛpo no sɔree. Na wɔhare bɛyɛ akwansima 25 anaa 30 no. Wɔhunu Yesu sɛ ɔnam po no so, na ɔretwi pini kodoɔ no. Na wosuroe. Na ɔsee wɔn sɛ, ɛyɛ me, munsuro. Ɛna wɔpɛɛ sɛ wɔma no ba kodoɔ no, na ntɛm ara na kodoɔ no duru asase a wɔrekɔ hɔ no so. Adeɛ kyeeɛ no, na nkurɔfokuo a wogyina ɛpo no agya no hunu sɛ kodoɔ biara nni hɔ sɛ biako a n'asuafoɔ no kɔɔ mu no. Nanso Yesu anka n'asuafoɔ no ho ankɔ kodoɔ no mu. N'asuafoɔ no nko na ɛkɔɛ. Nso akodoɔ foforɔ firi Tiberia baa faako a Awurade daa ase na wodii paano no hɔ. Enti nkurɔfokuo no hunu sɛ Yesu nni hɔ na n'asuafoɔ no nso nni hɔ no, wɔn nso kɔɔ akodoɔ no mu, na wɔbaa Kapernaum bɛhwehwɛ Yesu. Na wɔhunu no ɛpo no agya no, wɔsee no sɛ, Rabbi, ɛbɛn na wobaa ha? Yesu bua see wɔn sɛ, Nokorɛ, mese mo sɛ, ɛnyɛ sɛ mohunu nsɛnkyerɛnneɛ nti na mohwehwɛ me, na sɛ modii paano no bie na momeeɛ ntira. Monyɔ aduane a ɛsɛeɛ ho adwuma, na mmom aduane a ɛtena hɔ kɔ daa nkwa mu a onipa ba no de bɛma mo, na ɔno na Agya Nyankopɔn asɔ n'ano. Ɛna wɔsee no sɛ, ɛdeɛn na yɛnyɛ na yɛayɔ Nyankopɔn nnwuma? Yesu bua see wɔn sɛ, yei ne Nyankopɔn adwuma, sɛ mobɛgye deɛ ɔsomaa no no adi. Ɛna wɔsee no sɛ, ɛne nsɛnkyerɛnneɛ bɛn na woyɔ, na yɛhunu ne yɛagye wo adi. Ɛdeɛn na woyɔ? Yɛn agyanom dii mana serɛ so, sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, ɔmaa wɔn paano firi soro dii. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Nokorɛ, mese mo sɛ, ɛnyɛ Mose na ɔmaa mo paano a ɛfiri soro no, na mmom m'Agya na ɔma mo nokorɛ paano a ɛfiri soro no. Onyankopɔn paano no deɛ ɛsiane firi soro ba na ɔma wiase nkwa. Ɛna wɔsee no sɛ, Awurade, ma yɛn paano yi daa. Na Yesu see wɔn sɛ, me ne nkwa paano no, deɛ ɔba me nkyɛn no, ɛkɔm renne no da, na deɛ ɔgye me die no, osukɔm renne no da. Na meka me kyerɛ mo sɛ mohu me, nanso moda so ara nnyi ni. Deɛ Agya de ma me nyinaa bɛba me nkyɛn, na deɛ ɔba me nkyɛn no, merento no ntwene da. Ɛfiri sɛ mesane mefiri soro mebae, ɛnyɛ sɛ mebɛyɔ deɛ me ara mepɛ, na mmom deɛ ɔsomaa me no apɛdeɛ. Na yei ne deɛ ɔsomaa me no apɛdeɛ, sɛdeɛ ɔde ama me nyinaa, memma emu bi nyera, na manyane no da a ɛdi akyiri. Na yei ne deɛ ɔsomaa me no apɛdeɛ, sɛ obiara a ohunu ɔba no na ɔgye ne die no nya daa nkwa, na menyane no da a ɛdi akyiri no. Ɛna Yudafoɔ no nwiinwii ne ho sɛ waka sɛ mene paano a ɛsiane firi soro no, na wɔkaa sɛ, ɛnyɛ wei ne Yesu
Yosef baa enim na agya ne na no. Ɛyɛ dɛn na afei ɔse, "Mɛsane mɛfiri soro maba." Ɛna Yesu bua se wɔn sɛ, Monwiinwii mo mu. Obi ntumi ma me nkyɛn gye sɛ agya a ɔsoma me no twe no. Na me deɛ, menya no na da adi akyire no. Watwerɛ no adiyifoɔ no mu sɛ, wɔn nyinaa bɛyɛ nnipa a Onyankopɔn akyerɛkyerɛ wɔn. Obiara a wate afiri agya no nkyɛn na wasua no na ɔba me nkyɛn. Ɛnyɛ sɛ obi ahunu agya no, gye deɛ ɔwɔ Onyankopɔn nkyɛn no, ɔno na wahunu agya no. Nokorɛ, mese mo sɛ, deɛ ɔgye die no wɔ daa nkwa. Me ne nkwa paano no. Mo agyanom dii mana serɛ so, na wuwui. Yei ne paano a ɛsiane firi soro ba, sɛ onipa ni bi, na wanwu. Me ne paano a nkwa wɔ mu a mesane me firi soro me baeɛ no. Sɛ obi di paano yi bi a, ɔbɛtena ase daa. Na paano a mede bɛma wiase nkwa ne me honam. Ɛna Yudafoɔ no yɛɛ akasakasa wɔ mu sɛ, ɛbɛyɛ den na oyi bɛtumi de ne honam ama yɛn na yɛdie. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Nokorɛ, mese mo sɛ, sɛ mo ani onipa ba no honam na mo anom ne mogya a, monni nkwa mo mu. Deɛ ɔdi me honam na ɔnom me mogya no wɔ daa nkwa, na menya no na ɛda adi akyire no. Na me honam yɛ aduane ampa, na me mogya yɛ anoneɛ ampa. Deɛ ɔdi me honam na ɔnom me mogya no tena me mu, na me nso metena ne mu. Sɛdeɛ agya a wɔte aseɛ no somaa me na agya no nti mete aseɛ no, saa ara nso na deɛ ɔdi me honam no nso ne nti ɔbɛtena aseɛ. Yei nipa no afiri soro sane baeɛ no, ɛnte sɛ deɛ mo agyanom diiɛ na wɔwuiɛ no. Deɛ wɔdi paano yi bɛtena ase daa. Ɔrekyerɛkyerɛ Kapernaum hyiadan mu no na ɔkaa yie no. Enti n'asuafoɔ mu pii teeɛ no wɔkaa sɛ, Asɛm yi yɛ den. Ɔyɛ na obɛtumi atie. Na Yesu tee nka ne mu sɛ n'asuafoɔ renwiinwi yie ho no, ɔsee wɔn sɛ, Yɛtumi suntudua anaa? Na afei, sɛ mohunu onipa ba no sɛ ɔrekɔ soro, faako a ɔwɔ kane no nso honhom ne deɛ ma nkwa. Ɔhonam deɛ, ɛnyɛ hwee. Nsɛm a maka mo no yɛ honhom ne nkwa. Na mu binom wɔ hɔ a wɔnye nnie. Na Yesu nim wɔn a wɔnye nnie no firi mfitiaseɛ ne deɛ obeyi no ama no. Na wɔkaa sɛ, Eyi nti na maka kyerɛ mo sɛ, obiara ntumi ma me nkyɛn, gye sɛ agya no de amam no ansa. Efiri ɛno so no, n'asuafoɔ mu pii sane wɔn akyi na wɔne no anante bio. Ɛna Yesu sii 12 no sɛ, Mo nso, mopɛ sɛ mokɔ bi anaa? Simon Petro buaa no sɛ, Awurade, hwan nkyɛn ne yɛbɛkorɔ? Wo na wowɔ daa nkwa nsɛm, ne agye adi, ne yɛhunu sɛ wo ne Nyankopɔn Kronkronni no. Yesu buaa wɔn sɛ, Ɛnyɛ me na mayi mo 12 yi, na mo mu baako yɛ ɔbonsam. Ɔne Yuda Iskariot, Simon ba, na ɔno na ɔrebeyi no ama nso ɔyɛ 12 no mu baako. Yohane Asɛmpa Tinson. Na yeinom akyiri no, Yesu kyini Galilea, na ɔmpɛ sɛ okyini Yudea efiri sɛ, na Yudafoɔ no hwehwɛ no aku no. Na Yudafoɔ asese bɔ afahyɛ abɛn. Ɛna ne nuanom ka kyerɛ no sɛ, Ria kɔ Yudea, na wasuafoɔ nso nhunu wo nnwuma a woyɔ no. Na obi nyɛ biribi kokoam nhwehwɛ sɛ obehu no pefee. Sɛ woyɛ yeinom a, yi wo ho kyerɛ wiase. Na ne nuanom mpo anye no anni. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Me deɛ, me brɛ nya nnuri, na mo brɛ deɛ, ɛduru daa. Wiase ntumi ntane mo, na me na ɛtane me. Ɛfiri sɛ, medi adanseɛ sɛ, ne nnwuma yɛ bɔne. Mo deɛ, monkɔ afahyɛ yi ase. Me deɛ, menya me nkɔ afahyɛ yi ase, ɛfiri sɛ, me brɛ nya nnuri. Na ɔsee wɔn saa no, ɔtenaa Galilea. Na ne nuanom kɔɔeɛ no, ɛna ɔno nso kɔɔ afahyɛ no aseɛ. Wɔanyi ne ho adi, na mmom ohuntae.
ɛna Yudafoɔ no hwehwɛɛ no afahyɛ no ase na wɔse, ɔwɔ he? na huhuhuhu bebree aba nkurɔfoɔ akuakuo no mu wɔ ne ho. Ebinom se, ɔyɛ onipa pa. na ebinom se, Daabi, na ɔdaadaa nkurɔfoɔ mmom. nanso Yudafoɔ no huhu nti obi anyi animu anka ne ho asɛm pefee. Na afahyɛ no mfimfini no, Yesu kɔ asɔre fie kɔkyerɛkyerɛ. Na ɛyɛ Yudafoɔ no nwanwa na wɔse, ɛyɛ dɛn na oyi nsi anwoma pɛn na onim yi? Yesu buaa wɔn kaa sɛ, menkyerɛkyerɛ nyɛ me dea, na deɛ ɔsomaa me no dea. Sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ n'apɛdeɛ a, ɔbɛhunu sɛ nkyerɛkyerɛ no firi Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri me ara me tirim na meka. Deɛ ɔbɔ ɔno ara ne tirim kasa no hwehwɛ ɔno ara animuonyam. Na deɛ ɔhwehwɛ deɛ ɔsomaa no n'animuonyam no, ɔno na ɔyɛ ɔnokwafoɔ, na deɛ ɛtene ne mu. Ɛnyɛ Mose na ɔmaa mo mmara no, nanso mo mu biara nni mmara no so. Adɛn na morehwehwɛ me akume? nkurɔfokuo no buaa sɛ, Wowɔ honhommɔne. Hwan na ɛhwehwɛ wo akum wɔ? Yesu bua se wɔn sɛ, Mayɛ adwuma biako, na yei na ɛyɛ mo nyinaa nwanwa. Mose maa mo twetiatwerɛ. Ɛnyɛ sɛ firi Mose, na firi agyanom. Nanso homeda, motwa onipa twetia. Sɛ onipa nya twetiatwerɛ homeda na wanto Mose mmara no a, adɛn nti na mubu afu me sɛ mama onipa mu ho ayɛ no den homeda? Mumu atɛn sɛnea muhunu kwa, na mumu atɛn a ɛtene. ɛna Yerusalemfoɔ no mu bi kaa sɛ, ɛnyɛ wei ni deɛ wɔhwehwɛ no aku no no. Na hwɛ ɔkasa pefee, na wɔnka no hwee. Sɛ mpanimfoɔ ahunu ampa sɛ oyi ne Kristo no anaa. Nanso oyi deɛ yɛnim deɛ ofire. Na Kristo no deɛ sɛ ɔba a obi nhunu deɛ ofire. ɛna Yesu kyerɛkyerɛ asɔre fie na ɔteɛɛ mu sɛ, Muni me, nso munim deɛ mefiri. Na ɛnyɛ me na mehyɛɛ me home baeɛ, na deɛ ɔsomaa me no yɛ ɔnokwafoɔ a muni no. Na me deɛ, mene no, ɛfiri sɛ mefiri ne nkyɛn, na ɔno na ɔsomaa me. enti anka wɔhwehwɛ no akye no, nanso obiara mfa ne nsa nka no, ɛfiri sɛ na ne dɔn nyɛ nnore. Na nkurɔfokuo no mu pii gyee no dii na wɔkaa sɛ, Kristo no, sɛ ɔba a, ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ bebree asene yeinom a oyi ayɔ yi. Farisifoɔ no tee sɛ nkurɔfokuo no nwiinwii keka yeinom wɔ ne ho. Na Farisifoɔ ne asɔfoɔ mpanin no somaa asomfoɔ sɛ wɔnkɔkye no. Ɛna Yesu sii wɔn sɛ, Mewɔ mo nkyɛn bere tiaa bi, na merebɛkɔ deɛ ɔsomaa me no nkyɛn. Mobɛhwehwɛ me, na morenhu me. Na deɛ mewɔ no, mo deɛ muntumi ma hɔ. ɛna Yudafoɔ no sesee wɔn ho sɛ, Ɛhe na woyi rekoro a yɛnhu no? Ɔbɛkɔ wɔne a wɔapete Helafoɔ mu no mu akɔkyerɛkyerɛ Helafoɔ. Asɛm bɛn na ɔkae sɛ, mobɛhwehwɛ me, na munhu me, na deɛ mewɔ no, mo deɛ muntumi ma hɔ. Na da a edi akyiri a ɛyɛ afahyɛ no mu da kɛseɛ no, Yesu sɔre gyinae na ɔteɛɛ mu sɛ, Sɛ osukɔm de obi a, ɔmmra me nkyɛn mmɛnom nsuo. Sɛdeɛ Atwerɛsɛm no kaeɛ no, deɛ ɔgye me die no, nkwa subɔnten bɛsene afiri ne yam. na yei deɛ ɔkaa honhom a wɔn a wɔgye no die rebɛnya no ho. Na honhom no nya mmaa ɛfiri sɛ onya nhyɛ Yesu animuonyam. Ɛna nkurɔfokuo no mu pii tee asɛm no no, wɔkaa sɛ, Odiifo no ni ampa. ebinom se, Kristo no ni. na ebinom nso se, Kristo no bɛfiri Galilea no. Atwerɛsɛm no anka sɛ Dawid asifoɔ mu ne Bethlehem kuro a Dawid tenaa hɔ no mu na Kristo no bɛfiri. na ne nti mpaepaemu baa nkurɔfokuo no mu. Na wɔn mu binom pɛɛ sɛ wɔkye no, nanso obiara mfa ne nsa nka no. Ɛna asomfo no baa asɔfo mpanin ne Farisifoɔ no nkyɛn na wɔbɛbisaa wɔn sɛ, Adɛn nti na moamfa no ama? asomfo no buaa sɛ, Onipa biara nkasa sɛ onipa yi da. ɛna Farisifoɔ no buaa wɔn sɛ,
Wadaadaa mo nso. Mpanimfoɔ anaa Farisifoɔ no mu bi agye no adi anaa? Na nkurɔfokuo yi a wɔnnim mmara no, wadome wɔn. Nikodemo a ɔbaa ne nkyɛn da bi a ɔyɛ wɔn mu baako no si wɔn sɛ, Yɛmmra ntie onipa na ehu deɛ ɔyɛ ansa ebu natɛn. Wobua se no sɛ, Dabrɛ wɔn nso firi Galilea. Hwehwɛm na wobɛhu sɛ odiyifoɔ nsɔre wɔ Galilea pɛn. na wɔn nyinaa kokɔɔ wɔn afie mu maako. Yohane Asɛmpa ti 8. Na Yesu kɔɔ ngo bepɔ no so. Na ahemadakye no, ɔbaa asɔre fie bio. Na ɔman mu no nyinaa baa ne nkyɛn, na ɔtenaa ase kyerɛkyerɛ wɔn. Na twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no de ɔbaa bi a wakye no adwamammɔ mu bae. Na wɔde no bɛgyina mfimfini no, wɔka kyerɛɛ no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, wɔakyerɛ ɔbaa yi adwamammom wɔ so pɛɛ. Ɛnso Mose hyɛɛ yɛn mmara no mu sɛ wɔnsi nnipa a ɛte sɛ aboɔ, na wɔn nso wose sɛn. Na yei deɛ wɔka de sɔɔ no hwɛe, na wɔanya biribi akɔtoto n'ano. Na Yesu brɛɛ no mu ase de ne nsateaa twerɛtwerɛ fam. Na wɔda so ara bisa no no, ɔmaa ne mu so see wɔn sɛ, Mo mu deɛ bɔne ni ne ho no, ma no nto no boɔ kane. Na ɔbrɛɛ ne mu ase bio twerɛtwerɛ fam. Na wɔn deɛ wɔteeɛ, na wɔn ahonim bu wɔn atɛn no, wofiri adi maako firi mpanimfoɔ so besii wɔn a wodi akyiri so. Na ɛkaa Yesu nkwene ɔbaa a ogyina mfimfini no. Na Yesu maa ne mu so na wanhunu obiara sɛ ɔbaa no nko no. Ɔsee no sɛ, Ɔbaa, ɛhe na watoafoɔ no wɔ? Obi a muufo anaa? Na ɔse, Obi a mu mefɔ owura. Na Yesu see no sɛ, Me nso, me muufo. Kɔ na nkɔyɛ bɔne bio. Ɛna Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ, Me ne wiase hann. Deɛ odi m'akyire no rennante sum mu, na ɔbɛnya nkwa hann. Ɛna Farisifoɔ no see no sɛ, Wo deɛ, wodi wo ara wo ho adanseɛ. W'adanseɛ no nyɛ nokorɛ. Yesu bua see wɔn sɛ, Sɛ medi me ara me ho adanseɛ mpo a, m'adanseɛ no yɛ nokorɛ, ɛfiri sɛ menim faako a mefiri ne faako a merekorɔ. Na mo deɛ, monim deɛ mefiri ne deɛ merekorɔ. Mo deɛ, mobu ɔhonam ani atɛn. Me deɛ, memmu obiara atɛn. Na sɛ mebu atɛn mpo a, m'atammuo no yɛ nokorɛ, ɛfiri sɛ ɛnyɛ me nko, na me ne deɛ ɔsomaa me no. Na wɔatwerɛ no mo mmara nwoma no mu so sɛ, nnipa baanu adanseɛ yɛ nokorɛ. Me na medi me ho adanseɛ, na Agya a wɔsomaa me no nso di me ho adanseɛ. Ɛna wɔsee no sɛ, Ɛhe na woagya wɔ? Yesu buaa sɛ, Monim me, na monim m'Agya nso. Sɛ monim me a, anka monim m'Agya no nso. Ɔrekyerɛkyerɛ asɔre fie no na ɔkaa nsɛm yi sikakorabea hɔ. Na obi ankye no, ɛfiri sɛ na ne dɔn nya nnurui. Ɛna ɔsee wɔn bio sɛ, Me deɛ merekɔ, na mobɛhwehwɛ me, na mobɛwu mo bɔne mu. Na faako a merekorɔ no, mo deɛ montumi mma hɔ. Ɛna Yudafoɔ no kaa sɛ, Obedi no ho awu anaa? Enti na ɔse, faako a merekorɔ no, mo deɛ montumi mma hɔ. Na ɔsee wɔn sɛ, Mo deɛ mufiri fam, me deɛ mefiri soro. Mufiri ewie yi ase, me deɛ memfiri ewie yi ase. Enti mese mo sɛ, mobɛwu mo bɔne mu. Na sɛ moanyɛ ani sɛ me ne no a, mobɛwu mo bɔne mu. Ɛna wɔsee no sɛ, Wo ne hwan? Na Yesu see wɔn sɛ, Yɛ mefiri mfitiaseɛ meka me kyerɛ mo no a. Mewɔ mo ho nsɛm pii a mɛka na mabu atɛn. Na deɛ ɔsomaa me no yɛ nokwafoɔ. Na deɛ metee no ne nkyɛn no, ɛno na meka me kyerɛ wiase. wɔanhunu sɛ Agya no ho asɛm ɛna ɔka kyerɛɛ wɔn. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Sɛ monya ma onipa ba no so a, ɛno na mobɛhunu sɛ me no. Na memmɔ me ara me tirim menyɛ biribi. Na sɛdeɛ Agya no kyerɛkyerɛ me no, ɛno ara na meka. Na deɛ ɔsomaa me no ka me ho. Onyaa me nko, ɛfiri sɛ, meyɔ deɛ ɛsɔ n'ani daa.
ɔrekasa saa no nnipa pii gyee no dii. Ɛna Yesu si Yudafo a wagye no adi no sɛ, sɛ motena m'asɛm mu a moyɛ m'asuafoɔ ampa, na mobɛhunu nokorɛ no, na nokorɛ no ayɛ mo adehyeɛ. Wɔbua se no sɛ, Abraham asefoɔ ne yɛn. Yɛnyɛ obi nko ada. Ɛyɛ dɛn na woka sɛ mobɛyɛ adehyeɛ? Yesu bua wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔyɛ bɔne no yɛ bɔne no akoa. N'akoa nka fie daa, na ɔba deɛ ɔtena hɔ daa. Enti sɛ ɔba no yɛ mo adehyeɛ a, mobɛyɛ adehyeɛ ampa. Menim sɛ moyɛ Abraham asefoɔ, nanso mohwehwɛ me akum me, ɛfiri sɛ m'asɛm nsene mo mu. Deɛ mahunu agya no nkyɛn na meka, na mo nso moyɛ deɛ mohunu mo agya no nkyɛn. Wɔbua se no sɛ, Yɛn agya ne Abraham. Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ moyɛ Abraham mma a, anka mobɛyɛ Abraham nnwuma. Na afei morehwehwɛ me akum me. Me a maka mo nokorɛ a mate no agya no nkyɛn no. Yei deɛ Abraham anyɔ. Moyɛ mo agya nnwuma. Ɛna wɔsee no sɛ, Wɔanwo yɛn adwumammom. Agya baako ne yɛwɔ, ɔne Onyankopɔn. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, sɛ mo agya ne Nyankopɔn a, anka mobɛdɔ me. Na me deɛ mefiri Nyankopɔn mu na mebaeɛ. Nanso ɛnyɛ me na mehyɛɛ me ho mebaeɛ, na ɔno na ɔsomaa me. Adɛn nti na montimi kasa aseɛ? Ɛfiri sɛ montimi ntie m'asɛm. Mo deɛ mo agya a mofiri ne mu ne ɔbonsam, na mo agya no akɔnnɛdeɛ na mopɛ sɛ moyɔ. Ɔno na ɔyɛ owudifoɔ firi mfitiaseɛ, na onyina nokorɛ so, ɛfiri sɛ nokorɛ ni mu. Sɛ wɔka atorɔsɛm a, ɛfiri ɔno ara ne mu na wɔka, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔtorofoɔ ne atoro agya. Na me deɛ, ɛsiane sɛ meka nokorɛ nti, monnye me nni. Mo mu hwan na obu me bɔmmɔne bi ho atɛn? Na sɛ meka nokorɛ a, adɛn nti na monnye me nnie? Deɛ ofiri Nyankopɔn mu no tie Nyankopɔn asɛm. Yɛyi nti montie, ɛfiri sɛ momfiri Nyankopɔn mu. Ɛna Yudafoɔ no bua see no sɛ, Yɛanka ampa sɛ woyɛ Samariani na wowɔ honhommɔne. Yesu buaa sɛ, me deɛ menni honhommɔne, na medi agya no ni, na mo deɛ mohyɛ me ahohora. Me deɛ menhwehwɛ me ara m'animuonyam. Obi wɔ hɔ a wɔhwehwɛ na wobu atɛn. Nokorɛ mese mo sɛ, obi di m'asɛm so a, ɔrenhu owu ara da. Ɛna Yudafoɔ no see no sɛ, Afei ne yɛhunu sɛ wowɔ honhommɔne. Abraham ne adiyifoɔ no wuwuiɛ, na wo deɛ wo se, sɛ obi di m'asɛm so a ɔnka owuo nhwɛ ada. Woyɛ kɛseɛ sene yɛn agya Abraham wuwuiɛ no, na adiyifoɔ no nso wuwuiɛ. Woyɛ wo ho hwan ni? Yesu buaa sɛ, sɛ mehyɛ me ho animuonyam a, m'animuonyam no nyɛ hwee. Ɛyɛ m'agya a moka sɛ ɔne mo Nyankopɔn no na ɔhyɛ me animuonyam. Ɛnso moanhu no, na me deɛ meni no. Na sɛ meka sɛ meni no a, meyɛ ɔtorofoɔ te sɛ mo. Nanso meni no, na medi n'asɛm so. Mo agya Abraham ho sane no sɛ obɛhu me da, na ohuni, na n'ani gyee. Ɛna Yudafoɔ no see no sɛ, wonyɛ nni mfirinhyia 50 na wohunu Abraham. Yesu see wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, Abraham nyamaeɛ no, na mewɔ hɔ. Ɛna wɔtasee aboɔ sɛ wɔbɛto abɔ no, na Yesu huntae na ofiri asɔrefie hɔ kɔe. Yohane asɛmpa tinkron. Na ɔretwa mu no, ohunu onipa bi a n'ani afirafiri na wuo mu. Na n'asuafoɔ bisaa no sɛ, Rabbi, hwan na ɔyɛɛ bɔne? Oyi anaa n'agya ne ne na sɛ wɔwoo no onifirani? Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ oyi anaa n'agya ne ne na wɔyɛɛ bɔne, na mmom sɛ Nyankopɔn nnwuma bɛda adi wɔ ne mu. Ɛsɛ yɛn sɛ adekyeɛ wɔ hɔ yi, yɛyɛ deɛ ɔsomaa me no nnwuma.
Anadworeba obi antumi nwa adwuma. Ewo wiase yi, meni wiase han. Ɔka saa no, ɔto ntasio gu fam, na ɔde ntasio no fra dɔteɛ. Ɔde dɔteɛ no sra onifrani no aniwa so, na ɔka kyerɛ no sɛ, ɔhohoro so ɔtadeɛ Siloa ne nkyerɛseɛ ne deɛ wasoma no mu. Ɛna osii mu kɔɔeɛ kɔhohoro soɔ, na ɔbaeɛ na ohunu adeɛ. Ɛna afipamfoɔ ne wɔn a kane wɔhunu no sɛ ɔyɛ ɔsrɛsrɛfoɔ no kaa sɛ, Ɛnyɛ wei na ɔte hɔ srɛsrɛ adeɛ no. ebinom se, ɔno ni, na ebinom nso se ɔte sɛ ɔno, na ɔnara se Mene no. ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛyɛ dɛn na w'ani bueɛ? obua kaa sɛ, Onipa bi a wɔfrɛ no Yesu na ɔpɔtɔɔ dɔteɛ de sraa m'ani soɔ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, kɔ ɔtadeɛ Siloa mu kɔhohoro so. Na mekɔ mekɔhohoro soɔ no, na mehunu adeɛ. ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔwɔ hɛ. ɔse, Minim. wɔde deɛ anka ɔyɛ onifrani no kɔɔ Farisifoɔ nkyɛn. Nso da a Yesu pɔtɔɔ dɔteɛ na obuee n'ani no yɛ homeda. Ɛna Farisifoɔ no nso bisaa no bio sɛdeɛ ɛyɛɛ na ohunu adeɛ, na wɔsee wɔn sɛ, Dɔteɛ na ɔde sraa m'ani soɔ, na mekɔhohoro soɔ na mehunu adeɛ yi. ɛna Farisifoɔ no mu bi kaa sɛ, Onipa yi mfiri Nyankopɔn nkyɛn, ɛfiri sɛ onni homeda. ebinom se, Ɛbɛyɛ dɛn na onipa de bɔnyɛni betumi ayɛ nsɛnkyerɛnne a ɛte sɛ yie? na mpaapaemu baa wɔn mu, ɛna wɔsee onifrani no bio sɛ, Wo deɛ, woka deɛn ne ho? Sɛ obuo w'ani no. na ɔse, Ɔyɛ odiyifoɔ. nso na Yudafoɔ no nnye ne ho nsɛm no nni sɛ anka ɔyɛ onifrani na ohunu adeɛ de kosii sɛ wɔfrɛɛ de ohunu adeɛ no awfoɔ. Na obisaa wɔn sɛ, Mo ba a moka sɛ wɔwoo no onifrani no ni anaa? Afei ɛyɛ dɛn na ohunu adeɛ yi? na awfoɔ bua a ɔnkaa sɛ, Yɛnim sɛ yɛbɛni na wɔwɔ no onifrani. Na sɛ ɛyɔe na afei ohunu adeɛ yi deɛ, yɛnim. Na bio nso, onipa koro a obue n'ani no, yɛn deɛ yɛnim. Mummisa no, wanyini, na ɔno ara bɛkasa ama ne ho. na awfoɔ kaa yei, ɛfiri sɛ na wɔsuro Yudafoɔ no, na Yudafoɔ no apam dada sɛ obi pae mu ka sɛ ɔne Kristo no a obetu no afiri hyiadan ho. Yei nti na n'awofoɔ kaa sɛ wanyini mummisa no. Ɛna wɔfrɛ onipa a anka ɔyɛ onifrani no ne mpire no so, na wɔsee no sɛ, Fa animonyam ma Onyankopɔn. Yɛn deɛ, yɛnim sɛ onipa yi yɛ ɔdebɔnyɛni. ɛna obua kaa sɛ, Sɛ ɔyɛ ɔdebɔnyɛni a minim. Adeɛ biako na minim sɛ, anka meyɛ onifrani, na afei deɛ mehunu adeɛ. na wɔsee no sɛ, Ɛdɛn na ɔyɛɛ woɔ? Obue w'ani no sɛn? obuaa wɔn sɛ, Maka makyerɛ mo dada, na mo ante. Ɛdeɛ na mopɛ sɛ mote bio. Mo nso mpɛ sɛ modane n'asuafoɔ. wɔyaa no, na wɔkaa sɛ, Wo na woyɛ ne suani. Yɛn deɛ, Mose asuafoɔ ne yɛn. Yɛnim sɛ Onyankopɔn kasa kyerɛɛ Mose, na oyi deɛ, yɛnni faako ofiri. onipa no bua see wɔn sɛ, Yei na ɛyɛ nwanwa sɛ munnim faako ofiri. Nanso obue m'ani. Na yɛnim sɛ Onyankopɔn ntie ɔdebɔnyɛni. Na sɛ obi fɛre Onyankopɔn na ɔyɛ deɛ ɔpɛ a, ɔno na otie no. Bere wiase mfitiaseɛ wɔntee sɛ obi abue deɛ wɔwoo no onifrani ani pɛn. Sɛ oyi mfiri Onyankopɔn nkyɛn a, anka wontumi nyɛ hwee. obua see no sɛ, Wo deɛ, bɔne mu koraa na ɔwoo woɔ, na wo na wokyerɛkyerɛ yɛn. na wɔpamoo no firi adi. Yesu tii sɛ wɔapam no afiri adi, na ohunu no no, ɔkaa sɛ, Wogye w'anipa ba no di anaa? obuaa sɛ, Hwan no no owura na menyi no minni. na Yesu see no sɛ, Woahu no. Na deɛ ɔne wo rekasa yi, ɔne no. na ɔse, Megye me di, Awurade. na ɔkoto sɔree no. Na Yesu kaa sɛ, Atemmuo nti na mebaa awie yi aseɛ. Na wɔn a wɔnhunu adeɛ no ahunu. Na wɔn a wɔhunu adeɛ no adane anifirafoɔ. na Farisifoɔ no mu bi a wɔne no wɔ hɔ no tee nsɛm yi, na wɔsee no sɛ, Na yɛn nso yɛyɛ anifirafoɔ. Yesu bua see wɔn sɛ, Sɛ moyɛ anifirafoɔ a,
anka munni bɔne. Na afei mo si yehunu adeɛ nti na mo bɔne aka. Yohane Asempa Tidu. Nokre, mese mo sɛ, deɛ ɔmfa ɛpono no nkonnwamuo mu na ɔforofa baabi no, ɔyɛ oyufoɔ ne odwutwafoɔ. Na deɛ ɔfa ɛpono no kɔmu no, ne nnwan no hwɛfoɔ. Ɔno na ɛpono no hwɛfoɔ no hinima no, na nnwan no te ne ne. Na ɔbɔ ɔno ara ne nnwan din frɛ wɔn frɛdi. Na ɔma ɔno ara ne nnwan frɛdi a, odi wɔn anim. Na nnwan no di n'akyi, ɛfiri sɛ wɔnim ne ne. Na ɔnanani deɛ, wɔrenni n'akyi. Na wɔbɛdwane no, ɛfiri sɛ onim ananafoɔ ne. Yesu de bɛyi bu wɔn, na wɔn deɛ wɔanhunu asɛm ko a ɔkaa wɔn no. Ɛna Yesu sii wɔn bio sɛ, Nokre, mese mo sɛ, me ne nnwan no pono no, wɔn a wɔdii m'anim baeɛ no nyinaa yɛ awufoɔ ne adwotwafoɔ, na nnwan no antie wɔn. Me ne ɛpono no, sɛ obi fa me so kɔ mu a, ɔbɛgye no nkwa, na ɔbɛkɔ mu, na ɔbɛfiri adi, na ɔbɛnya adidibea. Oyufoɔ mma, gye sɛ ɔrebɛwia na wakum na wasɛe. Me deɛ mebae, na wanya nkwa, na wanya no mmoroso. Me ne odwanhwɛfoɔ pa no. Odwanhwɛfoɔ pa de ne kra to hɔ ma ne nnwan no. Na ɔpaani a ɔnyɛ odwanhwɛfoɔ, na nnwan no nyɛ no dea no hunu ɔpataku sɛ ɔreba a, ogya nnwan no hɔ dwane, na pataku no bɛkye wɔn bɔ wɔn hwete. Na ɔpaani dwane, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔpaani, na ɔnwene nnwan no ho. Me ne odwanhwɛfoɔ pa no, na menim me deɛ, na me deɛ nso ni me. Sɛdeɛ agya no ni me, na me nso menim agya no. Na mede me kra meto hɔ me ma nnwan no. Na mewɔ nnwan foforɔ a wɔmfiri ban yi mu. Wɔn nso na ɛtwa sɛ mede wɔn meba, na wɔbɛtie me ne, na ayɛ kuo biako ne ɔhwɛfoɔ baako. Yɛyi nti na agya no dɔ me, ɛfiri sɛ mede me kra meto hɔ, na mafa bio. Obi nye me nsɛm, na meara na mede me to hɔ. Na mewɔ ho kwan sɛ mede me to hɔ, na mewɔ ho kwan sɛ mefa bio. Ahyɛdeɛ yi na menyaa no m'agya nkyɛn. Ɛna nsɛm yi nti mpaepae mu baa Yudafoɔ no mu bio, na wɔn bebree kaa sɛ, ɔwɔ honhommɔne na wabɔ dam. Ade nti na mutie no? Ebinom se, nsɛm yi nyɛ deɛ ɔwɔ honhommɔne nsɛm. Honhommɔne betumi ebue anifrafoɔ ani. Na asɔfo dwira afahyɛ adu wɔ Yerusalem na awɔ braba. Na Yesu ne nam asɔfo Salomo abrana so. Ɛna Yudafoɔ betwa ne ho hyiae na wɔse no sɛ, wobɛma yɛ atwe akosi da bɛn? Sɛ wo ne Kristo no a, pɛ mu ka kyerɛ yɛn pefee. Yesu buaa wɔn sɛ, maka makyerɛ mo, na monnyi nni. Nnwuma a meyɔ no m'agya din mu no, ɛno na ɛdi me ho adanseɛ. Na mo deɛ monnyi nni, ɛfiri sɛ momfiri me nnwan no mu. Me nnwan tie me ne, na me nso menni wɔn, na wɔdi m'akyi, na mema wɔn daa nkwa, na wɔrennyera, na obi renhwam wɔn mfiri me nsɛm da. M'agya ɔde wɔn maa me no yɛ kɛseɛ sene nneɔma nyinaa, na obi rentumi nhwam wɔn m'agya nsɛm. Me ne agya no yɛ baako. Ɛna Yudafoɔ no tase aboɔ bio sɛ wɔde besi no. Yesu buaa wɔn sɛ, nnwuma pii na mayɔ makyerɛ mu a ɛfiri agya no nkyɛn. Emu deɛ wɔhe nti na mobɛsi m'aboɔ yi? Yudafoɔ no buaa no sɛ, ɛnyɛ adwuma pa nti na yɛrebɛsi w'aboɔ, na abususɛm ntira, ɛfiri sɛ wo a woyɛ onipa yɛ wo ho sɛ Onyankopɔn. Yesu buaa wɔn sɛ, wɔntwerɛ no mmara mu sɛ, meka sɛ moyɛ anyame. Sɛ ɔfrɛ wɔn a Nyankopɔn asɛm baa wɔn nkyɛn no anyame na wɔntumi nsɛe atwerɛ no a, adɛn nti na moka deɛ agya yi no kronkron? Na wasoma no wiase no ho sɛ woka abususɛm. Ɛnam sɛ mekaa sɛ Nyankopɔn ba ne me. Sɛ menyɔ m'agya nnwuma a, ɛnea monnyi me nni. Na sɛ meyɔ
na me de munyi mi ni a munyi nnwuma no ni na mo ahwɛ hunu sɛ agya no wɔ me mu na me nso me wɔ ne mu. Ɛna wɔhwehwɛ bio sɛ wɔkye no na ofiri wɔn nsa kɔe. Na osii mu kɔɔ Yordan agya no ho abio wɔ faako a Yohane bɔɔ asukane no na ɔkɔtenaa hɔ. Na nnipa pii baa ne nkyɛn na wɔkaa sɛ, Yohane anyɛ nsɛnkyerɛnne bi deɛ, nanso nneɔma a Yohane kaa oyi ho nyinaa no yɛ nokorɛ. Na nnipa pii gyee no dii wɔ hɔ. Yohane asɛmpa tidu baako. Na ɔyarefoɔ bi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Lasaro a ofiri Betania, Maria ne ne nua baa Marta kurom. Na ɛyɛ Maria ɔde nwuhwehwɛm sra Awurade na ɔde ne tirinwi pepa ne nan ho no na ne nua Lasaro yareɛ no. Enti ne nuanom soma baa ne nkyɛn sɛ, Awurade, hwɛ, nea wodɔ no yare. Na Yesu tiiɛ na ɔkaa sɛ, yadeɛ yi nyɛ owuo yadeɛ na Nyankopɔn animuonyam ntira sɛ ɔbɛfa so ahyɛ Nyankopɔn ba no animuonyam. Nso Yesu dɔ Marta ne ne nua baa no ne Lasaro. Na afei ɔtee sɛ ɔyare no ɔtena faako a ɔwɔ hɔ no ara nanu. Na ɛno akyiri no ɔse n'asuafoɔ no sɛ, momma yɛnkɔ Yudea bio. Asuafoɔ no se no sɛ, Rabbi, nansa ya na Yudafoɔ hwehwɛ wo sɛ osi waboɔ na wokɔ hɔ bio wui. Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ nnɔnhwereɛ dumienu na ɛwɔ da biako mu. Sɛ obi nam awie a ɔnsunti, ɛfiri sɛ ɔhunu wie ase hann. Na sɛ obi nam anadwo a ɔsunti, ɛfiri sɛ hann ni ne mu. Ɔkaa yeinom na ɛno akyiri no ɔse wɔn sɛ, yɛn adamfo Lasaro ada na meekɔma konyane no. Ɛna n'asuafoɔ no kaa sɛ, Awurade sɛ wada deɛ a ɔbɛsɔre. Na Yesu deɛ ɔkaa ne wuo ho asɛm, na wɔn deɛ wosusuw sɛ nnapa ho asɛm na ɔka. Ɛna afei Yesu sii wɔn pefee sɛ, Lasaro awu, na mo nti ɛyɛ me dɛ sɛ mini hɔ, na mo agye adi. Nanso momma yɛnkɔ ne nkyɛn. Ɛna Toma a wɔfrɛ no Ata no ka kyerɛɛ ne mfɛfoɔ asuafoɔ no sɛ, Yɛn nso, momma yɛnkɔ na yɛne ne nkɔwu. Ɛna Yesu duru hɔ no, obehunu sɛ wɔadi ɛda mu nanan dada. Nso Betania bɛn Yerusalem, ɛbɛyɛ akwansima dunum. Na Yudafoɔ no mu pii aba Marta ne Maria nkyɛn sɛ wɔbegyan wɔn nua no nti. Ɛna Marta tee sɛ Yesu ba no, ɔkɔhyiaa no. Na Maria deɛ ɔte fie. Ɛna Marta sii Yesu sɛ, Awurade, sɛ wowɔ ha a, anka me nua barima anwu. Na seesei mpo minim sɛ biribiara a wobɛbisa Onyankopɔn no, Onyankopɔn de bɛma wo. Yesu see no sɛ, wo nua barima no bɛsɔre bio. Marta see no sɛ, minim sɛ owusɔre mu, da a edi akyire no, ɔbɛsɔre. Yesu see no sɛ, me ne owusɔre ne nkwa. Deɛ ɔgye me die no sɛ wawu mpo a ɔbɛnya nkwa. Na obiara a ɔte ase na ɔgye me die no renwu da. Wogye yei di anaa? Ɔsee no sɛ, Ane, Awurade, megye medi sɛ wo ne Kristo no, Nyankopɔn ba a ɔreba wiase no. Na ɔkaa saa no, osii mu kɔfrɛ ne nua Maria nkokoa mu sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ no aba, na ɔrefrɛ wo. Ɔno nso teeɛ no, ɔsɔree ntɛm baa ne nkyɛn. Nanso na Yesu nya nhyɛnee kuro no mu, na ɔwɔ deɛ Marta bɛhyia ano hɔ. Ɛna Yudafoɔ a wɔne no wɔ fie hɔ gyam no huu sɛ Maria asɔre ntɛmntɛm afiri adi no, wodii n'akyi kaa sɛ, wɔkɔ ɛda no so hɔ akosu. Ɛna Maria duru faako a Yesu wɔ na ɔhunu no no, ɔhwee ne nan ase ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, sɛ wowɔ ha anka me nua barima anwu. Ɛna Yesu hunu no sɛ ɔresu, na Yudafoɔ a wɔne no baeɛ nso resu no. Oguu ahome honhom mu, na ne ho yeraa no. Na wɔkaa sɛ, ɛhe na mode no toeɛ? Wɔsee no sɛ, Awurade, bra bɛhwɛ. Yesu sui. Ɛna Yudafoɔ no kaa sɛ, Bɛdɔ a wɔdɔ no. Na wɔn mu binom se, oyi a obue odifrɛni ani no, wantumi ama na ama sɛ anka oyi so anwuo. Ɛna Yesu guu ahome ne mu bio.
na ọba ẹda no so ẹyẹ ọbodan na ọbo ohiniano. Yesu kan sẹ, munyi ọbo no. Die wawuo no nua Marta se no sẹ, Awurade, sese die wa bon wadi nenan. Yesu se no sẹ, manka mankyerɛ wo sɛ wogidi a wobɛhunu Nyankopɔn anim onyam. ɛna woyi ọbo no. Na Yesu ma n'ani so kan sɛ, Agya, meda wo ase sɛ watie me. Na me deɛ, menim sɛ wotie me daa. Na nkurɔfokuo a wogyina hɔ no nti na meka saa. Na wagye adi sɛ wo na ɔsomaa me. Na ɔka saa no, ɔde nne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Lazaro, firi bra. na deɛ wawuo no firi adi ɛda num ntoma kyekyere ne nan ne ne nsa, na duku kyekyere n'anim. Na Yesu sii wɔn sɛ, Monsane no, na momma no nkɔ. ɛna Yudafoɔ no mu pii a wɔbaa Maria nkyɛn na wɔhunu ade a Yesu yɛɛ no gyee no diiɛ. Na wɔn mu binom sii mu kɔɔ Farisifoɔ no nkyɛn, na wɔkɔkaa wɔn deɛ Yesu yɛɛ no. Ɛna asɔfoɔ mpanin ne Farisifoɔ no maa wɔkɔhyiaa badwafoɔ no na wɔkaa sɛ, ɛteɛ ne ɛbɛyɔ efisɛ onipa yi yɛ nsɛnkyerɛnne pii. Si egyaa no saa a nipa nyinaa bɛgye no adi. Romafoɔ aba bɛfa yɛn ha yi ne yɛn man. Na wɔn mu baako bi, Kaifa a odi sɔfopanin afe no mu no see wɔn sɛ, Mo deɛ munnim hwee, nanso monwene sɛ ɛyɛ ma mo sɛ onipa baako bɛwu ama ɔman no na ɔman no nyinaa nsɛe. Na yɛyi deɛ ɛmfiri ɔno ara ne tirim na ɔkaeɛ, na mmom sɛ ɔyɛ ɔsɔfopanin saa afe no mu nti ɔhyɛ nkɔm sɛ Yesu bɛwu ama ɔman no, na ɛnyɛ ɔman no nko, na sɛ ɔbɛka Nyankopɔn ma a wapete no nyinaa nso abɔ mu ayɛ wɔn baako. Ɛna ɛfiri da no ara wɔtutuu agyina wɔn mu sɛ wɔbɛku no. Enti Yesu anyi ne ho adi pefee a nante Yudafoɔ no mu bio, na ofiri hɔ kɔɔ asase ɛbɛn ɛserɛ so, kuro bi a wɔfrɛ no Efraim mu, na ɔne n'asuafoɔ no tenaa hɔ. Na Yudafoɔ atwa mu no abɛn. Na nnipa pii firi asase no so kɔ Yerusalem ansa na twam no duruyɛ, sɛ wɔkɔdwira wɔn ho. Ɛna wɔhwehwɛ Yesu, na wogyinaa asɔrefie hɔ sesee wɔn ho sɛ, ɛdeɛ na mususuo sɛ ɔmma afa hyɛ yi ase anaa. Na asɔfoɔ mpanin ne Farisifoɔ ahyɛ mmara nso sɛ obi nim faako a ɔwɔ a ɔmmɛkyerɛ na wɔnkɔkye no. Yohane Asɛmpa ti 12. Afei aka nansia na twam no aduro no, Yesu ba Betania faako a Lasaro a wonyane no firi awufuo mu no wɔ. Ɛna wɔtoo no pono wɔ hɔ. Na Marta somee, na Lasaro deɛ ɔyɛ wɔn a wɔne no te adidie no mu baako. Ɛna Maria faa ngohwehwam kronkron a ne boɔ yɛ den kariboɔ baako de bɛsraa Yesu nan ho. Na ɔde ne nwi pepaa ne nan ho, na ngohwehwam yɛ dan no mu ma. Ɛna n'asuafoɔ no mu baako, Yuda Iskario a ɔbɛyi no ama no kaa sɛ, adɛn nti na wɔantɔn ngohwehwam yi anye denari 300 na wɔamfa ma ahiafoɔ. Ɛnyɛ sɛ ɔdwene ahiafoɔ ho nti na ɔkaa yi, na mmom ɔyɛ owifoɔ na okura kotokuo no na owiawia deɛ wɔde gu mu ntira. Ɛna Yesu kaa sɛ, Monyaa no, na wɔde yei asie ama me sie da. Na ahiafoɔ deɛ, mowɔ wɔn mo nkyɛn daa, na me deɛ, munni me daa. Ɛna Yudafoɔ no mu nkurɔfokuo pii tee sɛ ɔwɔ hɔ, na wɔbae. Ɛnyɛ Yesu nkuntira, na sɛ obɛhunu Lasaro a onyane no firi awufuo mu no nso ntira. Na asɔfoɔ mpanin no tuu agyina sɛ obɛkum Lasaro nso. Ɛfiri sɛ ne nti na Yudafoɔ mu pii kɔɔeɛ kɔgyee Yesu diiɛ. Adeɛ kyeeɛ no, nkurɔfokuo pii a wɔbaa afahyɛ no ase tee sɛ Yesu ɛreba Yerusalem no, ɔfefaa berɛ, na ofiri adi sɛ wɔkɔhyia no, na wɔteatea mu sɛ, Hosiana, nhyira ne ɔreba Awurade ne mu no, Israel no. Na Yesu hunu afunumu ba bi no, wɔtenaa ne so sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, nsuro, tie wɔn babaa.
hwɛ wohene ba ɔteɛfo no ba so nso n'asuafoɔ no anhunu yeinom kane no na Onyankopɔn hyɛ Yesu animuonyam akyiri no ɛno na wɔkae sɛ wɔatwerɛ yeinom ne ho na wɔayɔ ama no. Ɛna nkurɔfokuo a wɔne no wɔ hɔ bere a ɔfrɛ Lasaro firi adakamena mu na onyanee no firi awufuo mu no dii adanseɛ. Yɛn nti nso na nkurɔfokuo no kɔhyia no ɛfiri sɛ wɔate sɛ wɔayɔ saa nsɛnkyerɛnneɛ no. Ɛna Farisifoɔ no kaa no wɔn mu sɛ, muhunu sɛ montumi nyɛ ho hwee, hwɛ wiase atu di n'akyi. Na Helafoɔ bi wɔ wɔn a wɔbaa sɛ wɔbɛsɔre afahyɛ no ase nom. Ɛna yeinom baa Filipo a ofiri Betsaida a ɛwɔ Galilea no nkyɛn na ɔbɛsrɛ no sɛ, Owura, yɛpɛ sɛ yɛhunu Yesu. Filipo ba bɛka kyerɛ Andrea na afei Andrea ne Filipo bɛka kyerɛ Yesu na Yesu buaa wɔn sɛ, dɔn na duru sɛ wɔbɛhyɛ onipa ba no animuonyam. Nokorɛ mese mo sɛ, awufoɔ antɔ fam anwu a, ɛwɔ hɔ korɔ no ara. Na sɛ wu a, ɛso aba pii. Deɛ ɔdɔ ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ ɔtaa ne kra wɔ wiase ha yi no, ɔbɛkora no akɔ daa nkwa mu. Sɛ obi som me a, ma no nim akyi. Na faako a mewɔ no, ɔna me somfoɔ nso bɛba. Na sɛ obi som me a, mɛgya bɛdi no ni. Afei me kra ho yira no, na deɛ na menka? Agya, gye me firi dɔn yi mu. Nanso, yɛn nti na mebaa dɔn yi mu. Agya, hyɛ wo din animuonyam. Ɛna ɛne bi firi soro baeɛ. Mahyɛ no animuonyam dada, na mɛhyɛ no bio. Ɛna nkurɔfokuo a wɔgyina hɔ na wɔteeɛ no kaa sɛ, ɔpra na abom. Ebinom sɛ ɔbɔfoɔ ne no kasae. Yesu bua kaa sɛ, ɛnyɛ me nti na ɛne yi baeɛ, na mo ntira. Afei ne wiase atemmuo. Afei ne obeyi wiase sodifoɔ no hɔ. Na me deɛ, sɛ wɔma me so firi asase so a, mɛtwe nnipa nyinaa maba me nkyɛn. Yei deɛ ɔka de kyerɛ owuko a ɔbɛwuo. Nkurɔfokuo no buaa no sɛ, yɛdeɛ yɛate mmara no mu sɛ Kristo no te hɔ daa, na ada na ase etwa sɛ ɔma onipa ba no so. Hwan ne onipa bɛn? Ɛna Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, aka hann no bere tiaa bi wɔ mo mu. Mowɔ hann no yi, monante, ne sum a mɛto mo. Na deɛ ɔnam sum mu no nim faako a ɔrekorɔ. Mowɔ hann no yi, monye hann no ni, na moayɛ hann no ma. Yesu ka yeinom na ofiri wɔn anim hɔ kɔhuntae. Na wɔayɔ saa nsɛnkyerɛnneɛ bebree wɔ wɔn anim deɛ nanso wɔanye no ani. Na odiyifoɔ Yesaia asɛm a ɔkaeɛ no aba mu sɛ, Awurade, hwan na wagye yɛn kaseɛ adi? Na hwan na wɔyii Awurade basa kyerɛɛ no? Yei nti na wɔantumi anyɛ anie sɛdeɛ Yesaia kae bio sɛ, wɔafrɛ wɔn ani, na wɔapirim wɔn akoma, na wɔamfa wɔn ani anhunu, na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ, na wɔannane wɔn ho, na mansa wɔn yadeɛ. Yesaia ka yeinom ɛfiri sɛ ohunu n'animuonyam, na ne ho asɛm na ɔkaeɛ. Nanso mpanimfoɔ no mu pii nso gye no dii. Na Farisifoɔ no nti wɔanka na wɔantu wɔn amfiri hyiadan mu, ɛfiri sɛ na wɔpɛ nnipa animuonyam sene Nyankopɔn animuonyam. Na Yesu teaam sɛ, deɛ ɔgye me die no, ɛnyɛ me na ɔgye me die, na ɛyɛ deɛ ɔsomaa me no. Na deɛ ɔhu me no, hunu deɛ ɔsomaa me no. Maba wiase sɛ hann, na obiara a ɔgye me die no antena sum mu. Na sɛ obi te me nsɛm na wanyɛ ani a, me deɛ memu n'atɛn. Na maama sɛ merebɛbu wiase atɛn, na mebaa sɛ merebɛgye wiase. Deɛ ɔmu me na ɔnye me nsɛm no wɔ deɛ obu n'atɛn. Asɛm a maka no, ɛno ara na ɛbɛbu n'atɛn ɛda a ɛdi akyire no mu. Ɛfiri sɛ me deɛ, ɛnyɛ me na mehyɛɛ me ho mekasaeɛ, na Agya ɔsomaa me no na ɔhyɛɛ me deɛ menka, ɛne sɛdeɛ menkasa. Na menim sɛ n'ahyɛdeɛ no yɛ daa nkwa. Enti deɛ meka no, sɛdeɛ Agya no aka akyerɛ me no, saa ara na meka.
Yohane Asempa Tidumiensa. Na Twam Afahyɛ no beduro no, na Yesu nim sɛ ne dɔn aduru sɛ obefiri wiase akɔ Agya no nkyɛn. Na so ɔdɔ no a ne deɛ a ɔwɔ wiase no, ɔdɔ wɔn kosi aseɛ. Na wɔbedidie no, na ɔbonsam anya de ahyɛ Yuda Iskariot, Simon ba kuma mu sɛ ɔnkɔyi no ma. Na Yesu nim sɛ Agya no de nneɛma nyinaa hyɛ ne nsa. Ɛne sɛ ofiri Nyankopɔn nkyɛn, na ɔkɔ Nyankopɔn nkyɛn nti. Ɔsɔre firi adidiɛ na oyi n'ataade agu hɔ, na ɔfa mpepa ho tekyekyere ne ho so. Na afei ohwie nsuo gu dwaasɛn mu, na ofiri ase hohoro asuafo no nan ho, na ɔde mpepa ho a ɔde kyekyere ne ho so no pepa ho. Ɛna obeduru Simon Petro so, na ɔno de ɔsee no sɛ, Awurade, wo na wohoro me nan ho yi? Yesu bua see no sɛ, deɛ mere yɔ yi, wonim seesei, na kyerɛ yi na wobɛhunu. Petro see no sɛ, mere ma wohoro me nan ho da. Yesu bua no sɛ, sɛ ma hohoro wo ho a, wonim afa. Simon Petro see no sɛ, Awurade, ɛnyɛ me nan ho nko, na me nsa ne me tirim nso bi. Yesu see no sɛ, deɛ wadwareɛ no, ɛhia na dwareɛ, gye ne nan ho hohoro. Na ne ho nyinaa fi, na mo ho afi, na ɛnyɛ mo nyinaa. Na onim deɛ obeyi no ama, yɛn nti na ɔka sɛ, ɛnyɛ mo nyinaa na mo ho afiri no. Ɛna owie wɔn nan hohoro na ɔfa n'atadeɛ na ɔtena ase bio no. Ɔsee wɔn sɛ, moahunu deɛ mayɔ yi. Mo deɛ mofrɛ me kyerɛkyerɛfoɔ ne Awurade, na moka nokorɛ, na meyɛ. Afei sɛ me, Awurade ne kyerɛkyerɛfoɔ no, mahohoro mo nan ho a, na ɛsɛ sɛ mo nso mohohoro mo ho nan ho. Na mama mo sɛ na hɔ, sɛdeɛ mayɔ mo no, mo nso monyɔ saa. Nokorɛ, mese mo sɛ, akoa nsene ne wura, na ɔsomafoɔ nsene deɛ ɔsoma no. Sɛ monim yeinom na moyɔ a, nhyira ne mo. Ɛnyɛ mo nyinaa ho asɛm na meka, me deɛ menim wɔn a mayi wɔn. Na yɔe, na Twerɛsɛm no aba mu sɛ, deɛ wɔdi me paano no na wama ne nantin so atia me. Afei mese mo ansa na ba, na sɛ nya ba a moagye adi sɛ me ne no. Nokorɛ mese mo sɛ, deɛ ɔgye obi a mesoma no no, ɔgye me, na deɛ ɔgye me no, gye deɛ ɔsoma me no. Yesu kaa saa no, ne ho yiraa no honhom, na odi adanseɛ sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mo mu baako bɛyi me ama. Ɛna asuafoɔ no hwehwɛɛ wɔn ho anim. Wɔn hu no onieko a ɔne no. Na asuafoɔ no mu baako a Yesu dɔ no twere Yesu kukum. Ɛna Simon Petro buu n'ani see no sɛ, bisa no deɛ ɔka ne ho asɛm no. Enti ɔpa twere Yesu kukum see no sɛ, Awurade, ɛyɛ hwane? Yesu buaa sɛ, ɔno ne deɛ mede paano sini bɛbɔ mu mama no. Na ɔde paano sini no bɔɔ mu maa Yuda, Simon Iskariot ba no. Na ɔgyee paano sini no akyiri no, ɛno na Satan hyɛne ne mu. Ɛna Yesu see no sɛ, deɛ woreyɔ no, yɔ no ntɛm. Na yɛi deɛ wɔn a wɔte adidie no mu biara nhunu deɛ enti a ɔkaa saa kyerɛ no. Na ebinom susu sɛ Yuda kura kotokuo no nti, Yesu ka kyerɛ no sɛ kɔtotɔ deɛ ehia yɛn sie afahyɛ no. Anaasɛ ɔmfa bibi ma ahiafoɔ. Ɛna ɔgyee paano sini no no, ntɛm ara na ofiri adi, na ɛyɛ anadwo. Ɛna ofiri adi no Yesu kaa sɛ, afei wahyɛ onipa ba no animuonyam, na Onyankopɔn anya ne mu animuonyam. Sɛ Onyankopɔn anya ne mu animuonyam a, Onyankopɔn nso bɛhyɛ no animuonyam ɔno ara ne mu, na ɔbɛhyɛ no animuonyam ntɛm. Mankuma, pretiaa bi na aka me ne mo wɔ hɔ. Mobɛhwehwɛ me, na sɛdeɛ meka me kyerɛɛ Yudafoɔ no sɛ, faako a merekorɔ no, mo deɛ montumi ma hɔ no, saa ara na afei mese mo nso. Ahyɛdeɛ foforɔ na mema mo, sɛ monodɔ mo ho sɛdeɛ medɔɔ mo no. Sɛ mo nso monodɔ mo ho. Sɛ mododɔ mo ho a, ɛnam Yesu, nnipa nyinaa bɛhunu sɛ moyɛ m'asuafoɔ. Simon Petro see no sɛ, Awurade,
ɛhe na wokorɔ? Yesu buaa no sɛ, faako a merekorɔ no, wontumi nni m'akyi seesei, na akyire yi na wobɛdi m'akyiri. Petro see no sɛ, Awurade, ɛdeɛn nti na mentumi nni w'akyi seesei? Mede me kra bɛto hɔ ama wo. Yesu buaa no sɛ, wode wo kra bɛto hɔ ama me? Nokorɛ, mese wo sɛ, akokɔ remmɔn na woapaa me mprɛnsa. Yohane Asɛmpa ti 19. Mo mama koma ntutu. Monyi Nyankopɔn ni, na me nso monyi me ni. Tena bra pii wɔ m'agya fie. Sɛ nte saa, anka makama kyerɛ mo sɛ, meekɔ makɔsiesie baabi mama mo. Na sɛ mekɔ na mekɔsiesie baabi mema mo a, mɛba bio, na mabɛfa mo akɔ me ara me nkyɛn. Na deɛ mewɔ no, mo nso mo aba hɔ. Na faako a merekorɔ no, monim kwan no. Thomas no sɛ, Awurade, yɛnim faako a wɔkorɔ, na ɛbɛyɛ dɛn ne yɛbɛtumi ahu no kwan? Yesu see no sɛ, me ne kwan no, nokorɛ no ne nkwa no. Obi mma Agya no nkyɛn, gye sɛ ɔnam me so. Sɛ monim a, anka moahunu m'Agya no nso. Ɛfiri nnɛ, moni no, na moahu no. Filipo see no sɛ, Awurade, kyerɛ yɛn Agya no, na ɛno ara dɔɔso ma yɛn. Yesu see no sɛ, me ne mo wɔ hɔ dadaada yi, monhunu me anaa? Filipo, deɛ wɔho me no ahunu Agya no. Na adɛn nti na wo se kyerɛ yɛn Agya no? Wonyi nni sɛ mewɔ Agya no mu, na Agya no nso wɔ me mu. Nsɛm a meka mekyerɛ mo no, ɛmfiri me ara me tirim na meka. Na Agya a wɔte me mu no, na ɔyɛ ne nnwuma no. Wonyi nni sɛ mewɔ Agya no mu, na Agya no nso wɔ me mu. Na sɛ nte saa, nnwuma no ara nti monyi ni. Nokorɛ, mese mo sɛ, deɛ wɔgye me deɛ no, nnwuma a meyɔ no, ɔno nso bɛyɔ, na ɔbɛyɔ akɛseɛ asene yeinom, ɛfiri sɛ me deɛ, merekɔ m'Agya nkyɛn. Na biribiara a mobɛsrɛ no me din mu no, ɛno na mɛyɔ, na Agya no anya animuonyam Ɔba no mu. Sɛ mobɛsrɛ biribi me din mu a, me deɛ, mɛyɔ. Sɛ modɔ me a, monim ahyɛdeɛ so, na me deɛ mɛbisa Agya no, na wama mo okyigyinafoɔ foforɔ, na ɔne mo bɛtena daa. Nokorɛ honhom a wiase ntumi nye no no, ɛfiri sɛ, ɛnhu no, nanso ɛni no, na mo deɛ monni no, ɛfiri sɛ ɔte mo nkyɛn, na ɔbɛtena mo mu. Merennya mo nyanka, mereba mo nkyɛn. Aka kakra na wiase nhu me bio, na mo deɛ muhu me, ɛfiri sɛ mete ase, na mo nso mobɛtena ase. Da no ara mobɛhunu sɛ mewɔ m'Agya no mu, na mowɔ me mu, na mewɔ mo mu. Deɛ ɔwɔ m'ahyɛdeɛ na odi soɔ no, ɔno ne deɛ ɔdɔ me. Na deɛ ɔdɔ me no, m'Agya bɛdɔ no, na me nso mɛdɔ no, na mayi me ho makyerɛ no. Yuda, ɛnyɛ Iskariot no, see no sɛ, Awurade, ɛyɛ dɛn na abɛyi wo ho akyerɛ yɛn, na ɛnyɛ wiase? Yesu bua see no sɛ, sɛ obi dɔ me a, obɛdi m'asɛm so, na m'Agya bɛdɔ no, na yɛbɛba ne nkyɛn, na yɛabɛyɛ yɛn tenabea ne nkyɛn. Deɛ ɔnɔ me no nni m'asɛm so, na asɛm a moteɛ no nyɛ me dea, na ɛyɛ Agya a ɔsoma me no dea. Mewɔ mo nkyɛn yi, na meka mo yeinom. Na okyigyinafoɔ a ɔne Honhom Kronkron a m'Agya bɛsoma no me din mu no, ɔno na ɔbɛkyerɛkyerɛ mo nneɛma nyinaa, na ɔbɛkae mo deɛ maka mo nyinaa. Asomdwoeɛ na mede me gya mo, m'asomdwoeɛ na mede me ma mo. Ɛnyɛ sɛdeɛ wiase ma na mema mo. Momma makoma ntutu, nanso momma no mmɔhu. Moate sɛ meka kyerɛ mo sɛ, merekɔ na maba mo nkyɛn. Sɛ modɔ me a, anka mo ani bɛgye sɛ merekɔ Agya no nkyɛn, ɛfiri sɛ m'Agya no yɛ kɛse sene me. Afei maka kyerɛ mo ansa na aba, na sɛ nya ba a, moagye adi. Me ne mo renkasa pii bio, na wiase sodifoɔ no reba, na ɔrennya me ho hwee.
nanso meyɔ sɛdeɛ agya no hyɛɛ me no, na wiase ahunu sɛ medɔ agya no. Monsɔre ma yɛmfiri ha nkɔ. Yohane Asɛmpa ti 15. Me ne nokorɛ bobe no, na m'agya ne okuafoɔ no. Me ho ban biara a ɛnso aba no, oyi. Na biara ɛso aba no, oyiyi ho, na so aba bebree. Asɛm a maka makyerɛ mo no nti, mo ho anya afi. Montena me mu, na me nso mentena mo mu. Sɛdeɛ ban ntumi mfiri ɔno ara no mu nso aba, gye sɛ ɛtena bobe no mu no. Saa ara nso na montumi, gye sɛ motena me mu. Me ne bobe no, mo ne mman no. Deɛ ɔtena me mu na me nso metena ne mu no, ɔno ara na ɔso aba pii. Na mokwati me a, montumi nyɔ hwee. Sɛ obi antena me mu a, wɔto no twene sɛ ban, na ewu. Na wɔboaboa no de kogu gya mu, na ɛhye. Sɛ motena me mu na me nsɛm tena mo mu a, mobɛsrɛ biribiara a mopɛ, na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Yɛmu na wɔhyɛ m'agya animuonyam, sɛ mo so aba pii, ɛno na mobɛyɛ me asuafoɔ. Sɛdeɛ agya no adɔ me no, ɛna me nso madɔ mo. Montena me dɔ mu. Sɛ modi m'ahyɛdeɛ so a, mobɛtena me dɔ mu. Sɛdeɛ madi m'agya ahyɛdeɛ soɔ na mete ne dɔ mu no. Maka yɛnum nyinaa makyerɛ mo, na m'anigye atena mo mu, na mo anigye awie pɛyɛ. Yɛni m'ahyɛdeɛ, sɛ mo nodɔ mo ho sɛdeɛ medɔɔ mo no. Obi ni dɔ kɛseɛ sene yei sɛ obi de ne kra bɛto hɔ ama ne namfo. Sɛ moyɔ deɛ mahyɛ mo a, na moyɛ me namfo. Memfrɛ mo nkoa bio, ɛfiri sɛ, akoa nim deɛ ni wura yɔ. Na mafrɛ mo namfo, ɛfiri sɛ, nneɔma a mate no m'agya nkyɛn nyinaa maka makyerɛ mo. Ɛnyɛ mo na mo ayi me, na me na mayi mo. Na mede mo asi hɔ sɛ monkɔ na monkɔ so aba, na mo aba no ntena hɔ. Na biribiara a mobɛsrɛ agya no me din mu no, ɔde ama mo. Yei na mahyɛ mo, sɛ mo nodɔ mo ho. Sɛ wiase tane mo a, monhunu sɛ wɔtane me kane ansa na ɛtaa mo. Sɛ mofiri wiase a, anka wiase bɛdɔ ɔno ara ne deɛ. Na sɛ momfiri wiase na mayi mo afiri wiase yi, yei nti na wiase tane mo. Monkae asɛm a meka mekyerɛ mo sɛ, akoa nsene ne wura. Sɛ wɔtaa me a, wɔbɛtaa mo nso. Sɛ wadi m'asɛm so a, wɔbɛdi mo deɛ so bi. Na yɛnum nyinaa medi nti na wɔde bɛyɛ mo, ɛfiri sɛ wɔnim deɛ ɔsomaa me no. Sɛ maama mɛka mankyerɛ wɔn a, anka wɔnni bɔne. Na afei deɛ, wɔnni wɔn bɔne ho ano yie. Deɛ ɔtane me no tane m'agya no nso. Sɛ maanyɛ nnwuma a obiara nyɛ ɔda wɔ wɔn mu a, anka wɔnni bɔne. Na afei deɛ, wɔahunu, nanso wɔatane me ne m'agya. Na ɛyɛɛ hɔ, na asɛm a wɔatwerɛ no wɔn mmara no mu no aba mu sɛ, wɔtane me kwa. Na okyigyinafoɔ a mɛsoma no mabrɛ mu afiri agya no nkyɛn, nokorɛ honhom a ofiri agya no nkyɛn reba no, sɛ onya ba a, ɔno na obɛdi me ho adanseɛ, na mo nso mobɛdi adanseɛ, ɛfiri sɛ moka me ho firi mfitiaseɛ. Yohane Asɛmpa ti 16. Yeinom na maka makyerɛ mo na mo ansunti. Wɔbɛtu mo afiri hyiadan mu. Mpo ɛbrɛ reba a obiara a wobɛkum mo bɛsusu sɛ ɔde resom Nyankopɔn. Na wɔbɛyɔ yeinom, ɛfiri sɛ wonya hunu agya no ne me. Na maka yeinom makyerɛ mo, na sɛ ɛbrɛ no duru a, mo akae sɛ maka makyerɛ mo. Na manka mo yeinom mamfiri mfitiaseɛ, ɛfiri sɛ me ne mo nana ɛwɔ hɔ. Na afei deɛ, merekɔ deɛ ɔsomaa me no nkyɛn. Na mo biara mmisa me sɛ, ɛhe na wɔrekorɔ? Na sɛ maka yeinom makyerɛ mo nti, awerɛhoɔ ahyɛ mo akoma ma. Na meka mo nokorɛ, ɛyɛ ma mo sɛ mekorɔ. Na sɛ mankɔ a,
okyegyinafoɔ no remma mo nkyɛn. Na sɛ mekɔ a, mɛsoma no aba mo nkyɛn. Na ɔno deɛ, sɛ ɔba a, ɔbɛyi wiase atɛn bɔne ne tenenee ne atemmuo ho. Bɔne ho ɛfiri sɛ wɔnye me nni. Ne tenenee ho ɛfiri sɛ merekɔ Agya no nkyɛn. Na monhu me bio. Ne atemmuo ho ɛfiri sɛ wɔbu wiase sodifoɔ atɛn. Mewɔ nsɛm pii meka mekyerɛ mo, nanso montumi nsoa seesei. Na sɛ ɔno nokorɛ honhom no nya ba a, ɔbɛkyerɛ mo kwan akɔ nokorɛ no nyinaa mu. Na ɛmfiri ɔno ara no mu na ɔbɛkasa. Na biribiara a ɔbɛteɛ no, ɔbɛka. Na ɔbɛkyerɛ mo nneɔma a ɛreba. Ɔno na ɔbɛhyɛ me animuonyam, ɛfiri sɛ ɔbɛfa me deɛ bi na ɔde abɛkyerɛ mo. Nneɔma a m'Agya wɔ nyinaa yɛ me dea. Yɛyi nti na mekaa sɛ ɔbɛfa me deɛ bi na ɔde abɛkyerɛ mo. Aka kakraa bi na monhu me. Na bio, aka kakraa bi mobɛhu me. Ɛna n'asuafoɔ no binom kekaa no wɔn mu sɛ, ɛdeɛn na ɔse yɛn yi sɛ aka kakraa bi na monhu me, na bio aka kakraa bi mbɛhu me, ne sɛ meekɔ Agya no nkyɛn yi. Ɛna wɔse, ɛdeɛn ne deɛ ɔka yi sɛ aka kakraa bi, yɛnhunu deɛ ɔka yi. Ɛna Yesu hunu sɛ wɔrepɛ bisa no, na ɔse wɔn sɛ, yɛhu na mobisabisa wɔ mo mu sɛ mekaa sɛ aka kakraa bi na monhu me, na bio aka kakraa bi mobɛhu me. Nokorɛ mese mo sɛ mobɛsu na moatwa adwo, na wiasefoɔ ani bɛgye, na mo deɛ mo werɛ bɛho. Nanso mo awerɛhoɔ no bɛdane anigyeɛ. Ɔbaa sɛ ɔrewo a ɔhunu awerɛhoɔ, ɛfiri sɛ ne dɔn adu. Na sɛ wonya wo ba no a, ɔnkae ahohia no bio. Anigye a wanya sɛ wawo onipa ba wiase no nti. Na mo nso, seesei deɛ, mowɔ awerɛhoɔ, na mehu mo bio. Na mo akoma bɛtɔ mo yam, na mo anigyeɛ no, obi rennye mo nsam. Na da no, moremmisa me biribiara. Nokorɛ mese mo sɛ, biribiara a mobɛsrɛ Agya no me din mu no, ɔde bɛma mo. Ɛde bɛduru sɛsɛɛ deɛ, monsrɛ biribi me din mu. Monsrɛ, na mobɛnya, na mo anigye awie pɛyɛ. Yeinom na maka mo mmebuo mu. Na berɛ no reba a merenkasa menkyerɛ mo mmebuo mu bio. Na mɛka Agya no ho asɛm makyerɛ mo pefee. Da no na mobɛsrɛ wɔ me din mu. Na menka menkyerɛ mo sɛ mebisa Agya no mama mo. Na Agya no ara dɔ mo, ɛfiri sɛ modɔ me. Na moagye adi sɛ mefiri Agya no nkyɛn na mebaeɛ. Mefiri Agya no nkyɛn na mebaa wiase. Na bio, merefiri wiase na makɔ Agya no nkyɛn. N'asuafoɔ no se no sɛ, hwɛ, afei deɛ wɔkasa pefee na wommu bebiara. Afei yɛhunu sɛ wonim nneɔma nyinaa, na ɛnhia wo sɛ obi bɛbisa wo. Yɛn mu ne yɛgye di sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn na ɛbaeɛ. Yesu buaa wɔn sɛ, afei deɛ mogye di. Hwɛ, dɔn no reba, na ɛnyɛ adu sɛ mo nyinaa bɛhwete akɔ mo nkuro mu. Na moagya me nko. Nanso ɛnkaa me nko, ɛfiri sɛ Agya no ka me ho. Yeinom na maka mo, na moanya me mu asomdwoeɛ. Mo ho bɛhiahia mo wie yi ase deɛ, nanso momma mo bo ntɔ mo yam. Madi wiase so nkonim. Yohane Asɛmpa ti 7. Yeinom na Yesu kaeɛ. Na ɔmaa n'ani so kyerɛɛ soro na ɔkaa sɛ, Agya, dɔn no adu. Hyɛ wo ba animuonyam, na ɔba no nso ahyɛ wo animuonyam. Sɛdeɛ womaa no honam nyinaa so tumi, sɛ adeɛ biara a wɔde ama no no, ɔma wɔn daa nkwa. Na yei ne daa nkwa, sɛ wɔbɛhu wo, nokorɛ Nyankopɔn koro no, ne deɛ wosoma no no, Yesu Kristo no. Me deɛ mahyɛ wo animuonyam asase so. Mawie adwuma a wode maa me sɛ menyɔ no. Na afei, Agya, fa animuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wobɔ wiase no hyɛ me wo ara wo nkyɛn.
mayi wo din adi ma kyerɛ nnipa a wode wɔn firi wiase ama me no. Wɔyɛ wo dea, na wode wɔn ama me, na wadi w'asɛm so. Afei wɔhunu sɛ nneɔma a wode ama me no nyinaa firi wo nkyɛn. Ɛfiri sɛ nsɛm a wode ama me no, mede mama wɔn, na wɔn nso wɔagye. Na wɔahunu ampa sɛ mefiri wo nkyɛn na mebaeɛ. Na wɔagye adi sɛ wo na wosomaa me. Me deɛ, meresrɛ mama wɔn. Mensrɛ me ma wiase, na wɔn a wode ama me no, ɛfiri sɛ wɔyɛ wo dea. Na amade nyinaa yɛ wo dea, na wo deɛ nso yɛ me dea, na manya animuonyam wɔ mu. Na afei menni wiase bio, na yeinom na wɔ wiase, na me deɛ mereba wo nkyɛn. Agya kronkron, wɔn a wode wɔn ama me no, fa wɔn sie wo din mu, na wɔayɛ baako sɛ yɛn. Mewɔ wɔn nkyɛn no, mede wɔn mesie wo din mu, na wɔn a wode wɔn ama me no, mawɛ wɔn, na wɔn mu bi nyerae, gye ɔyeraba no, na twerɛsɛm no aba mu. Na afei na mereba wo nkyɛn, na meka yeinom wie ase, na wɔanya m'anigyeɛ ama awie pɛyɛ wɔ wɔn mu. Mede w'asɛm ama wɔn, na wiase atane wɔn, ɛfiri sɛ wɔmfiri wiase, sɛdeɛ me nso memfiri wiase no. Mensrɛ sɛ yi wɔn firi wiase, na mmom sɛ yi wɔn firi ɔbɔnefoɔ no ho sie. Wɔmfiri wiase, sɛdeɛ me nso memfiri wiase no. Yɛ wɔn kronkron wɔ nokorɛ mu, w'asɛm yɛ nokorɛ. Sɛdeɛ wosomaa me wiase no, saa ara na me nso meresoma wɔn wiase. Na meyɛ me ho kronkron mema wɔn, na wɔn nso ayɛ kronkron nokorɛ mu. Na ɛyɛ yeinom nkutoo nti na mesrɛ, na wɔn a wɔnam wɔn ansɛm so bɛgye me adie nso nti, sɛ wɔn nyinaa nyɛ baako, sɛdeɛ wo Agya, wowɔ me mu na mewɔ wo mu, sɛ wɔn nso nyɛ baako wɔ yɛn mu, na wiase nyi ne sɛ wo na wosomaa me. Na mede animuonyam a wode ama me no mama wɔn, sɛ wɔnyɛ baako, sɛdeɛ yɛyɛ baako no. Mewɔ wɔn mu na wɔwɔ me mu, na wɔawie pɛyɛ biakoyɛ mu. Na wiase ahunu sɛ wo na wosomaa me, na wodɔ wɔn sɛdeɛ wodɔ me no. Agya, wɔn a wode wɔn ama me no, mepɛ sɛ faako a mewɔ no, wɔn nso mɛka me ho, na wɔnhunu m'animuonyam a womaa me no, ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wohyɛɛ wiase ase. Agya tenene, wiase ahunu, na me deɛ mahu wo, na yeinom ahunu sɛ wo na wosomaa me. Na mayi wo din makyerɛ wɔn, na mɛyi makyerɛ, na ɔdɔ a wode dɔ me no atena wɔn mu, na matena wɔn mu. Yohane Asɛmpa ti 18. Yesu kaa yeinom no, ɔne n'asuafoɔ no firi adi kotwaa asuo Kidron faako a turo bi wɔ. Na ɔne n'asuafoɔ no kɔɔ mu. Na Yuda nso a oyii no maayɛ no nim hɔ, ɛfiri sɛ na Yesu ne n'asuafoɔ no taa kɔhyia hɔ. Ɛna Yuda di asraafokuo ne asomfo a wɔfiri asɔfoɔ mpanin ne Farisifoɔ no nkyɛn baa hɔ. Wɔkurakura ntane, nkanea ne akodeɛ. Ɛna Yesu a onim deɛ ɛreba ne so nyinaa no firi adi, na ɔsee wɔn sɛ, morehwehwɛ hwan? Wɔbuaa no sɛ, Yesu, Nasareni no. Yesu see wɔn sɛ, Mini. Nso Yuda a oyii no maayɛ no nso ne wɔn na gyina hɔ. Ɛna ɔsee wɔn sɛ mini no, opimpini akyiri, na ɔhwehwee ase. Ɛna obisaa wɔn bio sɛ, morehwehwɛ hwan? Na wɔse, Yesu Nasareni no. Yesu buaa sɛ, maka makyerɛ mo sɛ mini. Enti sɛ me na morehwehwɛ me a, momma yeinom nkɔ. Sɛ asɛm a ɔkaa sɛ, wɔn a wode wɔn ama me no, maama wɔn mu biara anyera no mmrɛ mu. Ɛna Simon Petro a okura nkrantɛ no tweeɛ, na ɔde bɔɔ ɔsɔfopanin no akoa na otwaa n'aso nifa. Na akoa no din de Malko. Ɛna Yesu sii Petro sɛ, Ba nkrantɛ no hyɛ bɔha mu. Kuruwa m'Agya de ama me no, mennom anaa? Ɛna asraafokuo no ne wɔn safohene ne Yudafoɔ asomfo no sɔɔ Yesu mu, na wɔkyekyeree no, na wɔde no kɔɔ Hana nkyɛn kane.
Na Kayafa odi afe no mu sɔfopanyin ase no. Nso Kayafa no ne de otu Yudafoɔ no fo sɛ ɛyɛ sɛ onipa baako bewu ama ɔman no. Na Simon Petro ne osuani baako bi di Yesu akyi. Nso ɔsɔfopanyin no nim osuani no. Na ɔne Yesu hyɛne ɔsɔfopanyin no aban mu hɔ. Na Petro deɛ ogyina mfikyire pono ano. Ɛna osuani baako a ɔsɔfopanyin no aninu no firi adi bɛka kyerɛ ɔba a ɔhwɛ pono no ano no na ɔde Petro baa mu. Ɛna abaawa a ɔhwɛ pono no ano no see Petro sɛ, "Wonso womfiri onipa yesuafoɔ mu bi ana?" Ɔse, "Dabi." Nso na nkoa ne asomfo no gyinagyina hɔ asogya, ɛfiri sɛ wɔaba na wɔreto. Na Petro nso ne wɔn gyina hɔ na wɔreto bie. Ɛna ɔsɔfopanyin no bisaa Yesu n'asuafoɔ ne nkyerɛkyerɛ ho asɛm. Yesu buaa no sɛ, Me deɛ, mekasa pefee mekyerɛ wiase. Da mekyerɛkyerɛ hyiadan mu ne asɔrefie. Faako a Yudafoɔ nyinaa ahyia. Na kokoa mu deɛ, menka hwee. Adɛn na wobisa me? Bisa wɔn a wɔteeɛ no ne deɛ mesee wɔn. Hwɛ, wɔn na wɔnim deɛ mekaeɛ. Na ɔkaa saa no, asomfo no baako a ogyina hɔ no bɔɔ Yesu so torɔ kaa sɛ, "Sɛdeɛ wobua wɔsɔfopanyin ni." Yesu buaa no sɛ, Sɛ maka no bɔne a, di bɔne no ho adanseɛ. Na sɛ ɛyɛ a, adɛn nti na wobɔɔ me? Hana maa wɔde no nhoma mu kɔmaa ɔsɔfopanyin Kayafa. Na Simon Petro gyina hɔ ɔto gya, ɛna ɔsee no sɛ, Wonso womfiri n'asuafoɔ no mu anaa? Ɔsanee sɛ, Dabi. ɔsɔfopanyin no nkoa no mu baako a ɔyɛ deɛ Petro twaa n'aso no busuani kaa sɛ, Manhu wɔne no turom hɔ. Ɛna Petro sanee bio, na ntɛm ara akokɔ bɔnee. Ɛna wɔde Yesu firi Kayafa nkyɛn kɔɔ amrado aban mu, na ɛyɛ anɔpatutu. Na wɔn ara deɛ wɔanhyɛne amrado aban no na efi anka wɔn na wɔadi twam no. Ɛna Pilato firi adi baa wɔn nkyɛn na ɔkaa sɛ, Atɛm bɛn na mode baa onipa yi ho? Wɔbua see no sɛ, Sɛ woyi nyɛ ɔdebɔni a, anka yɛamfa no ammerɛ wo. Ɛna Pilato sii wɔn sɛ, Mo a momfa no, na monkɔbu no atɛn sɛdeɛ mo mmara teɛ. Ɛna Yudafoɔ no see no sɛ, Yɛn deɛ, yɛni wo kwan sɛ yɛkum obiara. Ɛbaa saa, na Yesu asɛm a ɔka de kyerɛ owu koro a obɛwuo no aba mu. Ɛna Pilato hyɛnee amrado aban no mu bio, na ɔfrɛ Yesu see no sɛ, Wo ne Yudafoɔ hene no anaa? Yesu buaa no sɛ, Ɛfiri wo ara wo tirim na woka yei, anaasɛ nnipa bi na ɛkaa me ho asɛm kyerɛ wo? Pilato buaa no sɛ, Meyɛ Yudani anaa? Wo a wo manfoɔ ne asɔfoɔ mpanin no na ɔde wo brɛɛ me. Ɛdeɛn na woyɛɛ? Yesu buaa sɛ, M'ahenni mfiri wie ase. Sɛ m'ahenni afiri wie ase a, anka m'asomfoɔ bɛko na wɔamfa me anhyɛ Yudafoɔ no nsa. Nanso m'ahenni mfiri ha. Ɛna Pilato see no sɛ, Na woyɛ ɔhene no no? Yesu buaa sɛ, Wo na woreka sɛ meyɛ ɔhene. Me deɛ, yɛn nti na wɔwoo me. Na mebaa wie ase sɛ mebɛdi nokorɛ no ho adanseɛ. Obiara a ofiri nokorɛ no mu no tie me ne. Pilato see no sɛ, Ɛdeɛn ne nokorɛ? Na ɔkaa yei no, wɔfiri adi kɔɔ Yudafoɔ no nkyɛn bio na ɔsee wɔn sɛ, Me deɛ menhu ne mu afobosɛm biara. Nso mowɔ amanneɛ sɛ migyaa ɔbaako mema mo twam da no mu. Enti mopɛ sɛ migyaa Yudafoɔ hene no mema mo anaa? Ɛna wɔn nyinaa team bio sɛ, Ɛnyɛ oyi, na mmom Baraba. Nso Baraba yɛ odwotwafoɔ. Yohane Asɛmpa ti 9. Ɛna afei Pilato faa Yesu na ɔkaa no mpire. Na asraafoɔ no nwono nkasɛe abotire na wɔde bɔɔ ne ti. Na wɔde ntoma kɔkɔɔ bi guguu ne so. Na wɔbaa ne nkyɛn na wɔkaa sɛ, Yudafoɔ hene mo. Na wɔbobɔɔ no asotoro. Ɛna Pilato firi adi baa bio na ɔsee wɔn sɛ, Hwɛ, mede no brɛ mo, na moahunu sɛ
minhunu ne mu afobusɛm biara. Ɛna Yesu firi adi bae na ɔbɔ nkasa abotire hyɛ atade kɔkɔɔ no. Na ɔsee wɔn sɛ, hwɛ, onipa no ni. Ɛna asɔfo mpanyin ne asomfoɔ no hunu no. Wɔteatea mu sɛ, Pilato sii wɔn sɛ, momfa no nkɔbɔ n'asɛnnua mu. Na me deɛ, minhunu ne mu afobusɛm biara. Yudafoɔ no buaa no sɛ, Yɛdeɛ yɛwɔ mmara, ɛna yɛn mmara no nti twa so wuo, ɛfiri sɛ ɔyɛ ne ho Nyankopɔn ba. Ɛna Pilato tii asɛm yi no, osuroo pii. Na ɔhyɛnee amrado aban no mu bio, na ɔsee Yesu sɛ, wofiri he? Na Yesu ammua no. Ɛna Pilato see no sɛ, wo ne me nkasa. Wonim sɛ mewɔ tumi sɛ megyaa wo, na mewɔ tumi sɛ mebɔ w'asɛnnua mu. Yesu buaa sɛ, sɛ wɔamfa amma wo amfiri soro a, anka wonnim so tumi biara. Yei nti deɛ oyii me maa wo no, na ne bɔne so. Ɛfiri Yesu no, Pilato hwehwɛɛ sɛ ogyaa no. Na Yudafoɔ no teɛɛ mu sɛ, sɛ wogyae oyi a wonyɛ Kaesar adamfo. Biara a ɔyɛ ne ho hene no tia Kaesar. Na Pilato tee saa asɛm no, ɔde Yesu firi adi. Na ɔbɛtena atemmu adwa so baabi a wɔfrɛ hɔ sɛ Abosɛeɛ. Na Hebrew mu wɔfrɛ no Gabata. Na ɛyɛ twam ho nsiesie da. Na ɛbɛyɛ dɔn a ɛtɔ so nsia. Na ɔse Yudafoɔ no sɛ, hwɛ, mo hene ni. Na wɔteɛɛ mu sɛ, Pilato sii wɔn sɛ, memmɔ mo hene no asɛnnua mu anaa? Asɔfoɔ mpanin no buaa sɛ, Yɛnni ɔhene bi sɛ Kaesare. Ɛno na afei oyii no maa wɔnhyɛɛ sɛ wɔnkɔbɔ no asɛnnua mu. Na wɔfaa Yesu de no kɔe. Na ɔso n'asɛnnua firi adi koduruu baabi a wɔfrɛ hɔ ne tiri so, a Hebrew mu wɔfrɛ no Golgota. Ɛhɔ na wɔbɔɔ no asɛnnua mu a nnipa baanu ka ne ho nafa no. Na Yesu wɔ ntam. Na Pilato twerɛɛ ɛho asɛm nso, na ɔde fam asɛnnua no atifi, na ɛka sɛ, Yesu, Nasareni, Yudafoɔ hene. Saa atwerɛ yi na Yudafoɔ no mu pii kenkaneeɛ, ɛfiri sɛ faako a wɔbɔɔ Yesu asɛnnua mu hɔ bɛn kuro no. Na wɔatwerɛ no Hebrew ne Roma ne Hela kasɛm. Na Yudafoɔ asɔfoɔ mpanin no see Pilato sɛ, ntwerɛ sɛ Yudafoɔ hene, na ntwerɛ sɛ ɔno na ɔkaa sɛ mene Yudafoɔ hene. Pilato buaa sɛ, deɛ matwerɛ no matwerɛ. Na asraafoɔ no bɔɔ Yesu asɛnnua mu no, wɔfaa ne ntoma na wɔkyɛɛ mu nan ma ɔsraani baako nyaa baako ne n'ataadeɛ. Nso ataadeɛ nhyɛaseɛ no nni mpamyɛ. Wɔnwono firi soro besii fam. Ɛna wɔsesee wɔn ho sɛ, Momma yɛ nsunsuan mu, na momma yɛntwe so ntonto nhunu deɛ ɛbɛyɛ ne dea. Na twerɛsɛm a ɛse, wɔkyɛɛ me ntoma mu fae, na m'ataadeɛ so na wɔtwee ntonto no baa mu. Enti asraafoɔ no na ɛyɛɛ yeinom. Nso na Yesu ne na nuabaa Maria, Klopa yere, ne Maria Magdalene gyina Yesu asɛnnua no. Na Yesu hunuu ne na ne osuani a ɔdɔ no no sɛ ogyina hɔ no, ɔsee ne na sɛ, Ɔbaa, hwɛ, wo ba ni. Afei ɔsee osuani no sɛ, hwɛ, wo na ni. Na ɛfiri dɔn no ara mu no, osuani no de no kɔɔ ɔno ara ne fie. Yei akyiri a Yesu hunuu sɛ wanya awie nneɛma nyinaa no, sɛdeɛ ɛbɛyɔ na twerɛsɛm no aba mu nti, ɔkaa sɛ, osukɔm te me. Nso na nsa kekakeka adeɛ bi mma si hɔ. Na wɔde nsa no bi yɛɛ sapɔma, na wɔde tua asome ano de kaa n'ano. Ɛna Yesu gyee nsa kekakeka no, ɔkaa sɛ, wawie. Na ɔbɔɔ ne tiri ase de ne honhom mae. Nso na da no yɛ ahosiesie da, na sɛdeɛ ɛbɛyɔ na ɛmu no ɛnka asɛnnua no so homeda, na saa homeda no yɛ kɛseɛ nti, Yudafoɔ no bɛsrɛɛ Pilato sɛ,
wɔnkɔ bubu wɔn yawa na wonyi wɔn. Ɛna asraafo no ba bebubu di odi kan no yawa ne deɛ ɔka ho a wɔbɔɔ ɔne no asɛnnua no mu deɛ. Na woduru Yesu soɔ na wɔhunu sɛ wawu dada no, wɔamubu ne yawa. Na asraafo no baako de pia wɔ ne mfem. Na ntɛmara na mogya ne nsuo firi mu baeɛ. Na deɛ ohunu yɛ no adi adanseɛ. Na nadanseɛ no yɛ nokorɛ. Na ɔno deɛ onim sɛ wɔka nokorɛ. Na mo nso mo agye adi. Na wɔyɛ yenum na Twerɛsɛm a ɛse wɔmmu ni dɔmpa bi no abam. Na bio Twerɛsɛm foforɔ se wɔbɛhwɛ deɛ wɔwɔ no no. Na yenum akyiri no, Yosef a ofiri Arimatea ɔyɛ Yesu suani na Yudafoɔ huhu nti ɔyɛ no kokoa mu no bɛsrɛ Pilato sɛ ɔma no nyi Yesu amu no. Na Pilato maa no ɛho kwan. Na ɔba bɛyii na mu no. Na Nikodemo nso a dabi ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo no bae. Na ɔde krɔbɔ ne pɛprɛ mfrafraeɛ bɛyɛ nkareboɔ 100 bae. Ɛna wɔfaa Yesu amu no. Na ɔde nwura ne nnuro kyekyeree ne ho sɛdeɛ Yudafoɔ amusie tie no. Nso faako a ɔbɔɔ no asɛnnua mu hɔ no, turo bi wɔ hɔ. Na turo no mu na ɔboda foforɔ bi a wɔmfaa onipa ntom mu da wɔ. Na ɛhɔ na Yudafoɔ ahosiesie da no nti wɔde Yesu kɔtoo yɛ efiri sɛ ɔboda no na ɛbɛn. Yohane Asɛmpa Tiaduonu. Na da a edi na wɔtwe kan anɔpɛtutuutu a esum da so wɔ mu no, Maria Magdalene ba ɔboda no. Na obehunu sɛ wayi ɔboɔ no afiri ɛda no ano. Ɛna otu mmirika baa Simon Petro ne osuani baako a Yesu dɔ no no nkyɛn na ɔse wɔn sɛ wayi Awurade afiri ɛda no ne anim faako ɔde n'akɔtoɔ. Ɛna Petro ne osuani baako no firi adi baa ɛda no ho. Na wɔn baanu nyinaa tutu mmirika. Na osuani baako no yɛ ntɛm sane Petro ho. Na okoduru ɛda no ho kane. Na ɔbrɛ ne mu ase hwee mu no, n'ani bɔɔ nwura no so sɛ egu hɔ deɛ, nanso wankɔ mu. Ɛna Simon Petro dii n'akyiri baeɛ na ɔkɔɔ ɛda no mu. Na ɔhwɛɛ nwura a egu hɔ no, ne duku a wɔde bɔɔ ne tiri, nanso engu nwura no ho. Na mmom wabobɔ ɛno nkutoo da baabi no. Ɛno na afei osuani baako a oduru ɛda no ho kane no nso hyɛ ne mu. Na ohuni na ɔgye dii. Na wonya nhunu Twerɛsɛm no sɛ etwa sɛ ɔsɔre firi awufuo mu no. Ɛna asuafoɔ no sane baa wɔn fie bio. Na Maria deɛ na ogyina ɔboda no ho nsu. Ɛna wɔsu no ɔbɔɔ ne mu ase hwɛ ɛda no. Na ohunu abɔfo a wɔhyɛ ntade fitaa so wɔte hɔ. Na ɔbaako te atifi na ɔbaako te anafoɔ faako a Yesu amu daeɛ hɔ. Na obisaa no sɛ Ɔbaa, adɛn na wusu? Ɔsee wɔn sɛ Ɛfiri sɛ wɔfa me wura kɔ na mennim faako ɔde n'akɔtoɔ. Na ɔkaa saa na ɔdanee ne ho hwɛɛ n'akyi na ohunu Yesu sɛ ogyina hɔ na onim sɛ Yesu. Yesu see no sɛ Ɔbaa, adɛn na woresu? Worehwehwɛ hwan? Na ɔno deɛ osusuu sɛ yɛturom hɔhwɛfoɔ nti ɔsee no sɛ Owura, sɛ wafa no afiri ha a, kyerɛ me faako a wode n'akɔtoɔ na menkɔfa no. Yesu see no sɛ Maria. Na ɔdanee ne ho see ne Hebrew kasa mu sɛ Raboni. Aseɛ ne sɛ Ɔhyɛkyerɛfoɔ. Yesu see no sɛ Nkame, na menya me nkɔ ɔsoro m'agya nkyɛn. Na kɔ me nuanom nkyɛn kɔka kyerɛ wɔn sɛ merebɛkɔ ɔsoro m'agya ne mo agya ne me Nyankopɔn ne mo Nyankopɔn nkyɛn. Na Maria Magdalene ba bɛka kyerɛ asuafoɔ no sɛ Mehu ne Awurade. Ɛne sɛ waka yɛnum akyerɛ no. Ɛna da a edi na wɔtwe kan no ara, eduru anwummerɛ na Yudafoɔ huhu nti watoto apono mu faako asuafoɔ no ahyia hɔ no. Yesu ba bɛgyina wɔn mfimfini na ɔsee wɔn sɛ Asomdwoe nka mo. Na ɔkaa saa no, ɔde ne nsa ne ne mfem kyerɛɛ wɔn. Na asuafoɔ no hunu Awurade no, wɔn ani gyee. Ɛna Yesu sii wɔn bio sɛ Asomdwoe nka mo. Sɛdeɛ Agya asoma me no, me nso mesoma mo.
Na wɔka saa no ɔhome gu wɔn so no ɔse wɔn sɛ, monnye honhom kronkron. Wɔn a mode wɔn bɔne firi wɔn no, wɔde afiri wɔn. Na wɔn a moma wɔn bɔne tena hɔ no, wɔama no atena hɔ. Na Toma, dumienu no mu baako a wɔfrɛ no ata no nni wɔn mu na Yesu baeɛ. Ɛna asuafoɔ no see no sɛ, yɛhunu Awurade. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ manhunu ne nsɛm nadoa nom anam na mamfa me nsateaa manka nadoa no anam mu a mɛrenyi mini. Na ɛno akyiri na awɔtwe na n'asuafoɔ no wɔ dan mu bio na Toma ka wɔn ho. Na Yesu bae nso na apono no mu atoto na obegyina wɔn mfimfini na ɔka sɛ, asomdwoe nka mo. Ɛna afei ɔsee Toma sɛ, fa wo nsateaa bra ha na bɛhwɛ me nsɛm, na fa wo nsa bɛka me mfim, na nyɛ okyinnyegyefoɔ na gyidi. Toma bua see no sɛ, m'Awurade ne me Nyankopɔn. Yesu see no sɛ, Toma, sɛ wɔhu me nti na wagye adie. Nhyira ne wɔn a wɔnhunuiɛ na wɔgye die. Na afei nsɛnkyerɛnneɛ pii nso wɔ hɔ a Yesu yɔɔ no asuafoɔ no anim a wɔantwerɛ no nwoma yi mu. Na yeinom na wɔatwerɛ sɛ monyi nni sɛ Yesu ne Kristo no Nyankopɔn ba, na mogye di a moanya nkwa ne din mu. Yohane Asɛmpa ti 22. Yeinom akyiri no, Yesu yii ne ho kyerɛɛ n'asuafoɔ no bio Tiberia po ho. Na sɛdeɛ oyii ne ho kyerɛɛ yɛ nie, Simon Petro ne Toma a wɔfrɛ no ata ne Nathanael a ofiri Kana ɛwɔ Galilea ne Sebedeo mma ne n'asuafoɔ no mu baanu nso wɔ hɔ. Simon Petro see wɔn sɛ, "Mekɔpo." Wɔsee no sɛ, yɛn nso yɛne wo bɛkɔ. Ofiri adi kɔɔ kodoom na anadwo no wɔanyi hwee. Na adeɛ yɛ akye no, Yesu begyina mpoano nanso na asuafoɔ no nim sɛ ɛyɛ Yesu. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Yanom, moanya nam anaa? Wɔbuaa no sɛ, Daabi. Na wɔsee wɔn sɛ, momfa asau no ngu kodoɔ no nifa, na mobɛnya bi. Ɛna wɔguiɛ, na mpataa no dodoɔ nti wɔntumi ntwi bio. Ɛna osuani a Yesu dɔ no see Petro sɛ,